edan we fa amono na we di odu to abratan yem katachaw ai ngande be dan katachaw ye mpapa yi na ma yen t-shirt ma yen t-shirt nti fa nche spirit number aba ofo be ma me kan we ama na wasama wo kan se adwumaden no obi gyanche obeka sampa obi yeso me adwuma na katua me se 7 pe obi ye adwuma na katua nanso na adwumaden wo ye ntino leader na gya ba bia wo se akwa adwumaden wo ye dache bia me ni ha story metimi de ahyenensa but odi aboro sika anya ni sika no wafa hwe empanifo ya no mo ye adwuma mo hwe ade o ofo na me kasa ase mo obi ate se wo ye obi adwuma se wo ye ade a wo ye no ye aboro ma me kasa mche o master won kasa o boss won kasa esu obi a ne kwan ya ofa so a wo de bo ne brade hwe ade eti adwumade a wo ye no minimum obi a ne workers doso ba workers ne bi subo mpala se sa ne kana ebi asa adwuma na se kwasi kono jankwate so last se pani ne tanamro sansoro o hwe wo mo ye adwuma nyina mo awokeka akwa ba akwa do nya no akwa edan bi no akwa hwe nsu agu na ya adwuma on na ye mfifirete na se wo boa ni nyina se pani ne we didim de ko wi ane se pani ne oteso na hu wo mo adwuma pa no o mo ye edwumre bi no ya pani no e che no ma de na japade e che no sankrofo no no de che wo last nyo ade na so be ye ne sa wo wa ho enso wo boa ye besre adwumaden akatua pa wo ye moto se sompa amakatua pa sa nya se sompa no ebiala wo ena makatua pa wo ti asem ne yo ye kasa moto na nya biala ena makatua pa sa na adwumaden nya adwumaden bia ena makatua pa wo wo ko hye dan ba bi ne wo hwe nsu agu ho ye se akwa no wa ye adwuma we fifre tiache no ya sempa ofoso manfesia noke pokwa bana ebia ne se ne holiday ya be ye adwumaden ye adwumaden ofoso po me da se na on se adwuma no ejam mienu ye private work and your government now when me say government work no en sha dem veru sa en veru kra obia mu obia do bia pen oye do pen oye it is me fa we dem dey twa mo ko hospital government hospital kwa and private hospital difference one o de bra sompa ne be joku said man your papa dia o be ko because o man ne so dia hwache no miensa ha no aba be si radio we so akasa sa me na bod no nkro no no nkro pa mu na de o si o de adwuma we be di agora fe di agoro ba se ye abaye adwuma akobeda se empo o nkro mu bia o to awi ansa no obetrase ye monwure school etimi ba se obiti kasapen so duro kasapen na ye duadu ma mbo na baso edi ntia na adwuma pa ene ni nkura hye a wo de be hye nkura no ene discipline wo de be to ne classroom no ene kura no awofo kura timi di eme ne bidi na se me ko konfona che hospital ni e kwa ko bompa ya ma obi na ne kura nyame anim ni ebinom na sefo binom na ye ko ye pa na empa wo ho na enipa gufom na wo be ye dey wo ka che nurse ni se ma me wada wuruma na we mu mfa nsuo nsi wo so ana sa pane ni ndo ne wora kofa tutu mo ofosio obi afiu na onum de na ekoso obi atag ne iPhone ana obi ahwede ekoso obi wonu ma ne wasere otumu se wasere na ne sisimu so wa ne boyfriend na text message on fa djuma no nyene papa dia bosu me so a ye betwa ne ka 31 days ye betwa ne ka etu onu onimu opa na oba adwuma opa wo ma ana oba sokura na odinti tentete ani bra ya adwuma den na se odwuma kura wura huwa tumi nyina wura nyansabu akwa onimu onyamfo Yesu Kristo obehu okay obeyiwo pie
baby a wo hye no minim ge bi wo sponsor enam so kwa na me kopɛ land wo na bra ukọ gen class ya ono ne fa praye pra pepa nkonwa ho na woni nkura no edi agro bompe ai te pa sponsor akosi ase sisi ya no wa madwamba so na me ya sorry but asofo no kwa o mo se ho nchara nya de itimi be start da kami bie branch wada wroma sisi we na nya mam te mienu pe ukuta nipa wa na sa kakra 31st night we ya so o mu nyina ba ho to je kakra wada wroma okay mate o kan boma scan do so kakra o ndi nyame asem ana de nyame adwuma de nyame adwuma na woni me se me ni mirade ntika me ma for de kura ora hyenkwa so bra na ababa wa woyi etima tena ho ama ne class all free class ho ye huri ajompu no na class fo ni su ye yi no afri krom ho sponsor edna batapa krom no awofo ni nyina kotwa hia Oforisuo o mu nyina kotwa hia se madam we pa be free krom ya de a ene ye man trafie edi ntia ahokeka ene ye hofama odo ni batan ni yam hyienti wodi ahoden ni adwumaden na ebuo nyame ma pato wuro nnwuma nim bi eye aban adwuma na ye mu obia ye fere obia so utifie no obia toka ma obra nipa na bre atoka na ma no wanka sa wodi kan de kwa no aba ban dwam ni wo boss aben na akopaki bonsium e ba se muntwa taasi mame no akwa didi no ne ne ba akwa sepa mu ho a ade bechi no bekokọ esese aka kire kawura se kawura police for chimi o police for chimi na so mo chache maka bi o mantie enso so wodi kan ko se bonsu mu no wo ba ben yefini twam what I say enti yenya dwumaden na oh twam ade ba yemu azama o ka twam ya ben bla Abrasi vonso bi ni Asem Mpe ya man fo di boneje wo mododo police ne chenda hat say before eti midima no si mesre Oforisuo ko ni wate nya me shira no odwuma pa wo oni wo de no kosoro abrotia o ma for no kwensi ya o wada wawie abonu si ya abrotia ko anim amayi na film so mo jeje yi offering ayi 31st night now we say two branches there this kind of papa yakuyanim walande adwumaden abroti adwumaden oh super so bi sana se nyambo Friday no bi sana yakuyanim eno ye nyambo a cho de ya no bi sana bi sana samo Oforisuo be ma ye ncha ye tiefo nyina na ye na wonom aseda ne da se ye fridge medie na se a wonom ene ye hya se ekowie awie ye pa na YouTube Sompa Sompa TV Ghana and after what when it mo Facebook on so Sompa 93.1 and answer Sompa TV Ghana yade a ye ne wonom and edi dwuma nti wa wunya maye no na wa ba ye twen so beba na nyina no yetimi edi dwuma no amana timi ayefe na Oforisuo be ma adwuma den edede na eba marketuapa esa won faso on say me person me nana abrewati aye personal yese eni hamu ni bribi se we hia bibi pa bia eni hamu echen we hia enti se wo yo obi a wani ha adwuma obi a wo ye kwadwofo ade bia no hia de empa oso de bia da ena ye saka asem bi se me ye na maye eni me nya anye ena enam emoto ho nsoso no da ya na ye kase eyemusuo Oforisuo se obi a nani ebre adwuma na osade no kredie eka ho no na sitim wo baabia oye na adwuma sa wo baabia di dwuma na wo di no kredie eka adwuma den ho a
ete said de na sofo e kasa madam bi yi na firi ona nkwadan ne awofo ni nyina esu no eya ade awo no wo ho dɔ no enya ade e be firi hofo ni tirimo da na se wonum emu dente no sa wote ba bia eye adwumu a bo ho moden se abribia no obetimi aye adwumaden ofo so be ma se wode wani kyeremu wo ye adwuma ye bia hodo na especially se wokɔ filling stations ahodo na wokɔ akɔbu fuel a wobɛhu so obi wo hɔ a kan na abɛn baabi a wo mu bu fuel no na wote hɔ no omiemi afon so obi wo hɔ a no wayi na ni te sɛ de ohun sɛ ɛhyɛn bi kula ba bebu fuel na so na the end of the day no sɛ wɔanyɛ sika nso so a obɛka sɛ dwanyɛ adwumawura no na wodi na bro sɛ adwumawura no so anyɛ sika na wɔka sɛ bia onyɛ sika ntua wɔ mokɛnte no wɔ pam na kɔtena fie nso a ne yɛde ho so boɔ na ɛbɔ aban efira aban so pɛ ne yɛde kɔbɔ nsam so ɛna ɔne nyankopɔn so edi esi afɛ de nyame amomi ye nyame anya mi sei nyame anya mi sei yɛkɔ yɛn hospitals ahodo a ofo so bɛma nurses ni titiriw obɛhu sɛ ayi patient anasa yafo dodo na aba ya umbɛgya ya ahwɛ enso no wɔte hɔ no wɔfɛ ne se na wɔteresere obi wɔ hɔ a no bɔ sɛ fun ya na nani wɔ so saa until sɛ dogo bi nu abɛ enye ne busuani na ne ho dodo na waba adwuma na sɛ ɔba bɛpa ya ahwɛ nti no obɛhu sɛ wɔyi nani na wodi obɛhu sɛ nurse ni bi ani abre ya wodi wo bi anim di ni wura ha sɛ no mu a na ne hu nipa na sɛ bi a ne mpana na ne kunu hu nipa ɛna aba hɔ na ne yonku bi ɛna aba hɔ nyɛ saa dodo na no omunim saa de ne ye eno enye adwumaden de me di twato hɔ no sa wo de wani kyerɛ mu nso so ɛwɔ ɛyɛ enwuma bia hodo bi a bi wɔ hɔ a sɛ de na akyerɛkyerɛfoɔ de ya na sɔfo de bebo mu teacher ni bi wɔ hɔ bɛhu sɛ wakɔ adwuma no wo bɛhu sɛ na wa de ade agu baabi homework o sa assignment agu so na ɔde ama ne nkola no monye me kɔ aba wo bɛhu sɛ afei watam ne ma so ne ti na o chinchini wan hwa so nya adwuma na yɛde ahye ne nsa no ɛno na wo ye no ɔno ankasa ne business broni kasa me yɛbɛkasa conflict of interest de aban ne de ama no nya no no wo ye na emom ɔyɛ ɔno ankasa ne de no no ɛnkyerɛ sɛ wo yɛ adwumaden de ama aban na sɛ nipa ɔfa w'adwuma no enti yɛ ka kyerɛ obi a sɛ baabi a wo bia no ya kwadworo free wankasa wa blabom mia wani na ye adwumaden fa no kredie eta to na no na betimi aboa wo ama wo so baabi a wo ye adwuma ne yebegye watom ama wase atim wo ho na Proverbs 14:23 ne kan asem bi o say all hard work brings profit but mere talk leads only to poverty ya sabo a yede twato wo say ye friend is say adwumaden edemfaso na eba na obi a okasa dodoɔ da bia no on dia wote ho ene wo kasa no ɔso wɔ no ohia empa no so dente no de adinsie no ohia eye ade a efra kwadwuro mu na ebent wote ho a ye adwumaden ma wasentim na wadɔfo nso a wo no mo ye adwuma no wo mo ani nye ho meda se bebre okay asama na ɔhene yere kan abrowati kan me pese me kasa asem we omo biebie nwuma de nkrofo atena wa ano obi obebu patru obi obeto ade wonim sa nipa no me kasa asem we enura de wabie filling station Kenya ase abrem bonsu mu filling station bo me ko se me koto patru ofoso me gina wo bo aben wo man fimi se me nipa won se patru no ko bu a wo ba aben no mama direction da bra omo chese enkomo omo di no wa wo de an me ka kire na na de na boni o komo omo di no ono pump attendant no na de na boni o Kenya sa brem nsuo mu no me won de say de make me boss ni pa go be hu itini pa amane ne take no say omo de wakoma nam se dabi me ba beto ade woni baby a me ko hwe ba ebi mu ya adwuma pa o obu a wuduru wo say a wo fitin ya pa no asori o ma mo aben kura no ama direction de abrati ya kenye na mameka obi atinisika abie Sompa obi atinisika bia adwuma ente sɛ wodo abetena no wo ba application wo de ba empa ya obogu so awrade yakoi me kwami emfa madwuma ya faw wonya ya Ghana fo ni bi tesa na wo de phone na tesa na yi hyehyɛ na so wo kasa no go bi kura nam kwa ho na ayiye fo ayi hands free hyɛ okay eti abesre adwuma wo kopa wo bre wonya ahokeka na wo de kopɛ no sa ahokeka no wonya fa sa ahokeka na edai ekoso ye adwuma na bɛboa wo okay
eno ena afutu sema ye de bra onya adwumaden ene se ukofa timber log aso na ye se wa bre debi na mom so obi fa wadwuma ebre ene adwuma esefata sese oye no wo se wo ye eno ene ye frɛ no hard working no wo ye ne sa ebema productivity akosoro de mo pen no mfa so ese munya no mu benya ama adwuma no atimi atumpompa 0551931931 0551 931 0548 931 931. Hello. Hello. Panipa udi baby a frefre. Ovali mama Majeso. Ovali unya tell love affecting Cancelia. We will be there at the so I'm supposed to have Jo. Na ovali ani madena mokani say. Ewurade. Na yenya tell love to me adova free master. Kesa opa bosia ode fancy opa bosia 20 week na yeduma. No bi ate almost had a 300 million photo come out. Se fa baye yeduma ji. Se bosia na opa na wanya bi o. Aso adire wo ye things I know na ade me last ma me. She do di baye pata to wo di bi. Enti tanya sa bosia na yeduma de no wa yeduma de ma de otua. Ofoni na da mo ya sama ba ma me ko no bi ngira bi. Okay. Enye wo na wo je me lance se ma me adroba phone bi pesa kasa we you. Hello. Hello, sir. Ya Jeso. Pani poja onene kakra ma me wadaroma. Obaya ni magazine. Obaya ni. Obaya mi se kata bi achewo. Oh, onena sesa. Ode me so much yamo. Jo. Na men come near to my palm over. Ya meti ase. Come share me na. Jo. Oh, obaya nene no. We na chesa Asem Mpe Nipa obaya e fan ho papa. Hello. Hello. Pani pa udin baby afrefre. Ya fami ata. Ne ga sa te be kwa wodo. Yo. Na bekwa amanhene nana se kwadwo ne ho ye. Oko. Hello. Hello, Maje. Majeso. Wataru matika niwo ata mulai. Peter yanko. Uri empire bana na me boma wu. Ni nyame ma oni je no mo aje ketieta na ketia family buti. Na me ba e na mo program ma antia na apatu body na me de me bomo. Yo. E ti pa kwa e ti atia oni o mata mo ade topo. Yo. Ani wa hini digina. Kati anyina yiza ni siano pa. Aya wa kia na da muze mu boma baso me tamatu wai. Yo. Bye. Okay. Hello. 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 Pani pa udin baby afrefre. We go. Majeso. Yo, wa ulipa ai Abdul Wahab niyo. Abdul. Yeah, mi boss. Kenya ase. Davi Fox FM. O boss ni. Abdul security. Okay. E wo fida dem. Nempome. Adom ni shira. Yo, ku se fa no he. Omuna Samuel wa ha, Owusu wa ha, ohene yire wa ha. Yo, bicho bia ka so here se ro ajana jam tu min tunin ka bien. Ore ya bomo baso na. Okay. Ya bomo baso pa. Ya paso so. Na sesi abo no da so bo. Boni de ya da so bo na se da haran de ya da so bo. Wa ha bro no. Boss ni. Wa ha bro no. Ya che obia beti bro nya no hunu so. Oh boy na ka mi he wani mo. Yo, ohene yire se obeti ne nka. Ana mi busa ne bro nya asem ni mu nwoma. Hello. Bebe. Yey. Ni akuma Richmond. So be carpenter. Man ponte. Carpenter. Obeso na da dia di do. Ajumadi ya papa. Yana edruba bia he boys no mo tono mo yeye nkofo fo no mo didi nkofo fo za. Mo mo bo. Ndo metu ya de anyini. Also mo pet me pa biye. O mo yino mo ye ni vie. Na nyame ehira so mo so abrabo nkofo. Na o mo ja ka nyama nyama no so so mo nya dua de Sompa nyame hira mo. Okay. Ebe da se man pontifo nyina eho eye. Hello. Hello, Oforisuo. Panipa empom te say.
ndo yanko pa do na mo se Ah, dia kanie. le bean Elijah mi free meti Jo. na me mo ma ba se adwuma pa mo ye Nyame ti ase. na omo ka se ndi emri aye me de pa filling station for no o ka na dru na e do bu petrol se ka mi do be ni no so to se wa ye be na si edi ogbawura no mo yo no mo ni afoso omo kura se wo do wura kura ti da omo na se pa se pa woti ya aye board no abo be dia okọ yidiri yakobo nshia mo na mo fa no ye aduma Okay, and your filling station for Oyiwa. Hello. Panipa udin baby free. Me dey free ka sa kwa chuma ko foria. Okay. Aduma din dia ese mo tum ranche na fo pa. Madam fo bi yare to TG. Nurse need to ho pampers was one by me ko fai hand glue so say din tikran ma ko fa hand glue. Oni me di ho. Abra o to mi afon zu o da se ni dam paso sofa. Nti maba ni mabunu ne die mo ntu fo pa. Okay. Hello. Fuzo. Yay. Wayo. Maje so panipa. Amazo hoye de. Adom ni nshira na so e. Wada adom. Wona na oro mengi na hoye. Ayen ne me kopi dami. Okay. Wadi samo pa o majma pa mudi. Ede de safo. Okay. Na bia da me ka se Sompa ba ma se pe benya nkwa. Because e kana program be me nyumre Asem Mpe Nipa so a. E me ka ne Sompa ma ni fa yo ho bone do so. E wadi siram na wo ejuma pa metum ho si ho a mudi. It's here biara, but there's some drink of biara. Amen. Amen. Hello. 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 na yenko emfa enko yanim wo bi wo wa se wo ye ono anankasa adwuma se de wosi ye no no ya na efe papa na so aba adwuma se ne kosie. Hello Omose ye Asem Mpe ni ozo chairman noke chairman ba ko pe Master Musa ne pom to say na me adoruma ye timso nyame ya adomo a next week ye beba ho ha yo Asem Mpe de bio oh ye beba Asem Mpe ye beba mate ya Master Musa say ye amfa nkura ma ya wu to bi si wo why Father say ye amfa nku amesrawa ya wu su to bi si ho what is the one from Guana from America? Say yes, ye ba besrawo. Na ye besrawo de say ye di nku ba. Say ko ba se ayire fie ya mfa ye nku na ma. Ye ba o de ya to nku ma ye ne ye mfamra. Mate, ye ba tona mu de ba me nyere o. Yo. Ye ba mo de aduma. So the Asem na da ho na ma say ye bobo ho no. Enya Asem kitwa. Na Asem Musa wono ka say we zo 18 chairman wa woni mo fra twuma nebe. Na say me kirao ba bia Asem Musa e wo no a the furu ma sha. Na na bo woni Asem Musa wo ye master Kumasi magazine na e ba ye wonwa. Eye bibia o e adwuma tin. Na aya adia e wo se nipa wa bra bona wo ba ye na wo se hu ne se wo ba bru ba ye adwuma no nya so mfaso. Juma na nipa nam so ne kwa ye fa so ye mpese be bre ne pese ye nya quick no eno ne ye hawo nyinata enti ye sre asema wo ka nyi se bia wo ya asem kase mo me ye hu ne se udua ogususu anyi na wotwa se wo nua ogususu am na nyi se wo ko twa wo kronfo enti wo se wo hihye bibia da eno kwese na mi wo fom ofisi chichiware ko me ko fom mi wo fom namu na sikira mo sabronu me ko fumu ho opo fi de ma me say yi ko fumu nyina me mu a me ko ameba ade na kenya de entrance enti esre to mu la siku ka se mi so obi kutwa ade resumi ye ko enti yam nyi de ho ye nya dwuma de na urade de o si ense nya dwuma na se so ka di mpo na o so be shirawa o shirawa be bi o be shirawa fo nyuma o be ye so enti esre Mimi ni mile juma
for Pejuma or the prison of money we could call to a say Jumano. We have family also I say what I do want to know. And so Peggy that's what baby or Messi. I didn't want Ghana for Timno or upon the past 50 Ghana. No more but what the 10 Ghana pay a moment for the Kenya. No more be a or yet to many years, or for Yedma or Coseno, who be a Macoma, Beguno, just a wood day. Never queer him. Okay. Yes, sir. As you know, you're being a judge, but you're being a scaffold so maybe you might come with my office and come. Okay. Yes, sir. Namishamo. Master Musa na and Kano, a Jumaden, and who of so. Hello. Hello, Oforiisuo, Maje. Maje Osei Aboagye Nipa. A friend of him, because Sokoba New Site. No, okay. Oforiyanko. A Jumaden there, and Penford, a Jumaden boom, Swabazo. And you say, oh, yeah, Jumada, a bow, Emma, was idea how many a holiday be that woman. Ghana, when you go for my resources, be I obey a Jumani in Yesika. At the Abuana for Aba. Yes, so there the holiday, yes, a miracle. And then what did they pa over the by pa Sompa so say everything up where Jumani in Yesika. Abuama Ghana Tumbo. The resource will out down when you go for the Ghana. And yet now, my Ghana, and also I would never see a cold maybe. And now, what Jumadia and 24 fire near Nama and more France were any Jumadi. Everything here, how near money. Into a voice of Midas, and knows who they are Asem Mpe Nipa. That's it. Yamikam. Okay. A Jumaden, a home, a one for so. Hello. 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 Hello, Foster. Yay. Me patcho wani. So na ka fe Sofia. Okay. Me say Ejumade e won ke ti o. Ube be na wi aka ka hapo de ni soro. Na kwa matemo da so Nipa ni sa. Ejumade ya mpenti na saka wani kikaduro bi. O Foster na say me yare ko da for hospital be high at least. You couldn't the mission that you said McCoy, at the McCoy. No, but they shot to wear tap in the fashion. And my police are damaged for the new column, the million now, she has it. Oh. And I want them to call hospital people. See that is why I'm doing. Thank you. Okay. Ajumaten ehon ewo faso na ajumaten no na sede na enchiremu no esi kono nye se bia osua enyoma emu oduro ne yeso ya ajumaden o de bi obi di na adwuma hye wo nsa ahofama a wode ebema na de be ya adwuma no ama adwuma na tumpo na akonkai no eno ne ajumaden no sabre ebre no eye ayebe na ye Sompa TV no so anisa na ye koduru ho a de aka nyina no na ye de abekam ho na aye fe na enyoma so akonkai e de amamo ye Sompa TV no so ye ma hwefo nyina akwaba eba Sompa TV Sompa 93.1 na enafutu semu a ye de bre omanfo no adwumaden se obeye adwumaden na adwumaden eho wonfaso na efia that atetesemu a ye de ebedan womanfo se woman mu na sika akwa wa haye pa na kwasi broni pese wone oman ebaba bedi sika akwa hudwa enam so ema emrofo ye wadwene se wode ahemfo wotumi ebehye wanse se de beya wobetumi atu sika akwa nyina da enam so ama wone ahemfo no ebi ehyehye mra ekosi se emra na no mo hyehye no na emrofo no embo anyoso na empokura no enam so ema na ye baba be wie fiada no omo ede nana agima prempa odi kan eko Seychelles Island eho ena womo che no eko hye supo bim ano na ya asem foforo na supo a wode ne ko hye mu no eno ena adwuso hema oba ya santoa antiase na oba ya santoa boboa domo no se de beya wode ebekọ akọje nana agima prempa wodi kan enu nti no woboboa domo no no woye na adwen se wobeko
na wode akwa je wo hempon na nana ya santoa oyoba kokodrufo a na oba santemam ho ayeyima de a na chese okonka yie papa ye ka hema no mo santemam a na ne kuku edu yie pa enu nti se ye ka kanana eye etuo akese a emrofo ede ekoko a se etuo no omo sanim pa ememma nyina dane emma nanso oba kokodrufo ko gina etuo yanim na ene woko ye ede eje na agema prempa wodi kan eno ena mare gina so a oba pani adwoso hema ya santoa wodi enya abasobode a ye frɛ no oba besi a woko apremu ano eno ena nkyeremu kyerɛ se ye ka apremu a eye canon eno eye tuo akese a akwasi broni ede baaye na wodi behunu ya hemfo ne Ghana de hye sɛde ode ebesesa yisika kokɔ ni nyina da akɔ cancer campaign ene kokote ede babi ebepam cheche ne asem wada ya pronso eche paw hey wo bekwa wade na wo bewo ede ama woba no na nabusua adɔso ewo mamu no na se oba ni free mu a ewo se enkontafo esane ema ene bete ene asotro ede ma bema na edie be pa ena bema na ye eno ene asem kase a eda ya pronso a ye de eba bedan ye tiefo ene otifo Samuel Prayer and Counseling Center odifo Samuel Prayer and Counseling Center ewiye brem odifo ba kope ena aka asantemam ha odifo ba kope ena aka Ghana ha na ene utwapo na okwa brochira odifo Samuel ede waye amma manfo no a adansidie ni abasobode a wodima odifo Samuel nya asem keto akra odifo Samuel sebe maunte ene anwumire se ade Bible ni Quran anka ho asem no onye kunuma me onfiu saa na juobi yire juobi kunuma no onfiu kra na ade odifo Samuel se oye de bo manfo na waji wo mo efiri wo mpunkyire mu eye won na eka amene wo mo eye promise and failure yanko odifo Samuel ho eye nibguase kase ne nipa kyekere de ato so yade akurankro ene da wo so a eye court asem ye woda na dwa na obi ni wa baba beda spiritual marriage asanyo ye papa ema brabon konkan agese awiye brim odifo Samuel nko a ena ebetumi ako agyewo eye akwantu se ma waresem adwuma sam na enko yi adwuma ekura wanya bi nanso so adedie beto so be panim no amafo bi so amonte ase ye wosi akwanya baba be hyem wo eno tigi so divorce Samuel Prayer and Counseling Center ehonko a ena obetumi akọ na waje wo free empunkyire mu oba wuntumi enwo saa na bema wuntumi enwo ye wunkuma afo didi watamo yanko divorce Samuel ho a abodie yanhwe afie begu 2023 wo mo se wa anwo a wo ma wa fepe se wa nwa wo mu jomu nwa bema odifo Samuel Prayer Counseling Center ehonko a ena ubetumi akwa de ho no wawo ato maame badin wawo no ato papa badin wo fa bia wodu ko suku wato ne badin na ya nimonyam hye odifo Samuel se bra ade bia ye nkonnua dawo so na ama wo ho entimi enhenha wo yekomanhia hembobo no ja family enya ba family house yekọ na yenkoje akwankyira emu emre ye papa na nyoma enkonkai emfama yefro odifo Samuel ewa homatrufo so 0504 0504 588454 0504 588454 and 0265 441995 0265 441995 and 0578 405519 0578 405519 Mesha hembobo ano ena odifo Samuel Prayer Counseling Center yeko odifo Samuel ho na yekoje akwankyere mu omre papa na nyoma enkonkai emfaman Abe Herbal Clinic Dr. Abe Efrau na ewiase brabo ayebo nipa benya wa na firi yade ye ama mene wanse so ye yade asem o eno nti yafia ni kyerem Dr. Professor Abe ho na yekokokoje edro na yefa ensa ho yade na mami ni haban sa ana haban su enim Dr. Professor Abe na yade ahodo mami Osei eduru ba bia enwanwa ye papa na wode wani ekyerem e wona so ya emfidie
emfidia ewo Dr. Professor Abe na so ye no ano din ye papa Dr. Abe se men kan cho se woni ne etrase a enye se de wo beka na wotie da bi nemom wo dwonso ye de famfidiem wo twimoja ye de famfidiem eno ne behu yade poten ene aduru e so ye de kan wo na yade de mami wo tubia se papa na wo kɔ nipa no wo mo abodompem se uko Dr. Abe wa ya die bia ni wa mami woni no aduru na Dr. Professor Abe se me ka cho se ya die bia firi utrinua no ekosi umawura no yefo ye ni enchirem ho na obaje ayarsa ano odin ye pa enem san ya de wotenete sexual weakness hey yanko ano be den kwamwo na ano be den na bema no sesu a sizes no ebi wo hopa oba fibroid na daw yem yanko ne kotu ase sede be ya eba betumi ato ya fununum stomach ulcer Dr. Abe etu ase oba wo fiti komu hawo no Dr. Abe se men kan cho se bra prostate no wojonso gusu so wanhwe ye bema de wojonso se to sen na etwa ahuro wo faako nanso wojonso ana propro prostate no yade bia wanti din biada Dr. Abe se fo ni kirem obetu ase na ode amaw amanyoma akonkai ede amaw yakota no so apatra nu site ho na Dr. Professor Abe Herbal Clinic wo na wo sa o manfo yade emode enase ma krupo twedi ampon 0243 345392 0243 345392 ana 0506 460208 na yankope ayaresa sade be ya yebetumi akoye nyuma so Dr. Professor Abe tano so apatrapa ena woji amanfo efiri won yariem panipa memo akwaba bachoyaja akwasi ma onen kwosoro akwasi fusu nyasa ye akwasi ma onen kwosoro wate wabedia benne ene no pa baaye na ano odin ye papa akwasi firi hina baaye bacho be firi santase bufudu santase bufudu bacho jo na wakosem ne sen ya wodi abedan ye se Asem Mpe Nipa ye moa bacho bakuse nyina ne se emre bi atwa me no oba bi ewoi na yale ebebo no no film nti o film no akura no ekokudi ye mase ba ho na ni hwem no kakra menye bia na me de kɔ but yesi afunu wie no abusuan nim hia na mo ka kire me se nyase yasie omudi hye na wie no bibeja akura no abɔ mo so enti de omba hwem anim ni se omdo mu twa bo ma me ye nyina na ye de hye ni akura no agwasi tena hodin wate wo kasa tena hodin na kasa gu microphone ye nyina na ye de hye ni akura no nti omo mpese me ma adwinsa akura na beka omo nsenti meja abɔ mo so am si o me de paudie na medi no di medikura me de bebla akura no nti ma ye be play school e de ma akura no hini ma ho na akura no ku school nti eduru ba bi na ese akura na eso obekumase sere be ya neni beba beka ewukumase school hwem ni ade nti akura no ba be di me yire ketua ho ewo bleman nti fiare atwam na me yire ketua frɛ me se osere me oni mo nkomo nti memla na mla metie enkomo ye kwasiare eye ndrai memla nti phone so me bisa se pacho asemboni bi asia na osida bi na onde de obeka kira me ande se memla na metie asebkura eho na mesumidi mi se eja me yire ketua frɛ me de ese gokuti nti misimu anopa be 5 nti ebo be 6 to 7 ni makuduru omufio ti me kwae no na omo bisa makwan na de mama ne ebo omo se eye fiere atwam o mama so ti se eye Sunday mu hia me na maba me baya o se enkomo na onim bidi no de se makonta fo mpanifo no ene makonta mo hansa na sankomo no makonta fo no mdi yen san ne sai ni no mo yesai ba ko de bla ben na ba ko so de nana enti ye titweti ani nyina ne se metwan ne so omukọ asole omu asole dem omu ya asole enti mitna wa atwa omu akwapim so fira asole bai enti omu bai na
yesi akonya ewo meyereketwa modem ho ena mase makonta be ma na bebisa me say na akura hwemu ekosai na mso akonta ne hwende ekwa say bosumi bia no midisika ebre meyereketwa mese me kasa mi hu an say o se bisa me say na matese wawale na o wale kura no o wale ye no o yire o mo na konhuma o yire wale oba no o mo na konhuma na mso me bona akoma be bosumi bia me disika de o me se me kasa mi hu an say masum wom wo tia so ma me Akwasi to bo ase wone on kontafo na eka oba ne ho asem pa cho me ne me kontafo ne ka me ba efa ni hwemu ho obisa am say akra no bosumi sika sai na me bre no na bosumi sai na de koma no me pa cho bosumi di 2 million ya ekoma me yereketwa no ti na komo na yedi na akoye ebro makontam so nya ba ko pe ba ku gina bachi na ba ku so ejina manim ti se me yesa me kase bia na sotro afemi hu ya se wabawura kitchen ho eno o se me yereketu akunu no ma no kwa enya nimu opese o se manim na me di manim be free ho kwa na me di hu me se moja o si me pre o se me de na me kwa me fa kwa kire me yere na ma wale no nasa amane da enti Akwasi wo hwa sotro mo bo be sei sotro ne de sotro ne o ma mo me kura bia free 2 ne 4 de sotro ne betime adu enti asombonko a ma anyo bibia anka ho biem se onu de abufuo ekọ kitchen se nkọkọ akọfa bibi e de abese o so opese ko semanim nyina na kam de oba na ma wale no be free ho na kam de akọ kire no so behu manim ahwa afejo aka se ayi akra ne ye de hie onu ni ntumi ekọ akọfa na me be ma me de misi wo sese wo ba no wo he fa ankasa sese a me ba na ankasa e wo breman me ba no oda so ne ma me nwa ketwa nete mpatwan na o yire no free mu no ni din de sei patwan de free sisilia poma ekwa be no fa so ehwere ne nkwa ekwa fa so ehwere ne nkwa ne sei me hu no me dia wale asem tu nanim ena me ka adwuma me ye ere kire no ena ododie ono ti ase ma me so me ti ase adwuma be na aye me pacho me ya construction work no mason fo nya adwuma no ma frɛ me na se concrete ne beba makwa kogu se fele ne beba no makwa kwaji no makwa kwa fele enu ne adwuma be ye yanto aso nti dimu ana oba ne fire funu no ena sometimes so no adika ne maame adika ba no ma o maame aba de ma kire ne maame se be ma wa hu na be ma pese o ne yede o wale no ena maame no so die nyam se kan kure o jimi tum se ne ba no wa hu me no wa fa mansie enti se wo de me kire na me ye ma dwen se kan me boaboa me ho na ka ne ho ado yo na me kwa ko hu abusuafo no nyinsen akopem nti ono kura ye na dwen se nyinsen na ba mu no ko de duro be den ebeka ena me frɛ ne maame bɔ na mane sɛ ne ba no pɛsɛ nyinsen na ba pɛsɛ ɔde aduru kana maame ne be kasa ya sɛ umu da ni bebia nti sɛ ɔso bɛ sɛ akra ne de a me ma kwan nti emla yedimu na sɛ bebia ɔno ɔba ne ha dan no ofiri dam ne dan mu ɛbɛka me ho bebia me ha dan me metie no atasoma so zongu ɛhɔ na metie nti koduru baabi no na sɛ oba na be fire funu to fire fo wuwie ye no onya be bosume miensa iso kwa aso no na yale start ebo no yale start ebo no yale saa gwanhia eno ne wo be ya omobro hu okay nti yakura nya wanhia pepepe no eno o ma medi efrim eno ti ya obi wo mumu se bia wona wakuna na bibia tesa na me pa cho eno ti na medi abeda mo no se omodwun se bia akura ne ma me wu ye no sada se efrim yu se efrim yu eno ti na medi abeda mo se munima asema me na ono oyire ne wo ho na mo asetram te se yankasa me pa cho me ne me yire wo no na me ne ti kama bachi dia mi hunu se ekoduru baabi na nyinse baaye na owo ye no operation baam operation ni baam no na ekoduru baabi so no yale ne baaye no na akwa se yale na ba ewum se menye ne ho ade na akwasi operation baaye unya sika ko yi no efiri maternity operation ni baam se me okwo wo no
meni ni nyina na me gya no kwan ɛna me pay 2 million man sɛ wo wia ɛna yi bi yi no sɛ na menim so operation bebem nti me kwa adwuma wɔ anwa kwanta ne ya gu concrete wɔ ɛna ɔfrɛ me sɛ sisi a doctor abɛka hyɛ ne sɛ me bia du no ka so no aka sɛ wo a wan hwe obi wu nti ɛsɛ yi no operation na me ka kyerɛ ne sɛ sisi bebia me wɔ no mintimi emfiri wɔ ma nti so betimi asan a me bɔ forma na ma ne sɛ me yere kɔe no ɔkwakɔwo na sɛ ni si no mo ka na adwuma no me gyae nti me gyae ɛba ɛyɛ kotwi buford kotwi buford firi buford ana kokotwi hɔ no hospital bi wɔ hɔ ɛhɔ na ɔba no ɔwo ya ye operation no nti operation ni mu na sɛ ɛka mo so bɛgye ye bɛyi ni adaje na akosi 5 million nti no na hɔ no ɛna ɔba no yɛ sɛ akwasi yɛ sisi sika na ɛwɔ no ɛnduru 5 million nti saa deɛ na danfo baako de anita ɔpama deɛ ɔ saa time so na wɔ so ni sika wɔ hɔ sɛ saa time so na akwasi adwuma na yɛyɛ no ne yɛyɛ a mefa sɛ yɛyɛ gu hɔ ebi a week ne yɛtua yɛka saa na ade na akwakoyɛ nti wa ankasa deɛ 200 na ade ma na yɛ 2 million no na sika bia hyɛ da ne obi sika bia eni me ho gye sɛ adwuma tua wo ka gye sɛ adwuma tua me ka nti yɛbɛka akoyɛ ne sɛ ɔnda de adwene ba sɛ na danfo baako de anita nti anita no ɛmo yɛbosia na nka yɛfa nyinim la nti sɛ nka mekɔ adwuma de sɔ adwuma ma yɛ no so wɔ adwuma mu a ne tua me ka na me sika na yɛ dɛ akɔto baabi ɛkɔgye bosia no ɛyɛ nti yɛpem so a akɔyɛ yi no na sɛ ɔwo yɛ onya 40 days no na yɛalɛ starte na sɛ yɛalɛ starte deɛ a na sɛ yɛde ne kɔ hospital yɛde ne kɔ ha yɛde ne yɛsi yɛde ne fa ne adade akontafoɔ ne me ɛsɛ minisika ne ntino ɛsɛ ɔmo do ɔmo mo a ɛboa me ɛwɔ ne yale hwɛm ɛne ade nti yɛkɔduru baabi ɔbaa no ɔbaa ne wuyɛ no na sɛ akora no osua ɔwɔ 1 year me yɛ bɛrima metumi ka sɛ mete no ne ayɛ dɛ akɔtena ɛna no so obɛwu no na esisi no so obɛwu nti onu na nanu masem okan so wu a eye mase eba na hwa ne ma ema no na oyale ye no ye pimsu bia ema kuro bi di afigase kuro bi di afigase dadi ase ho ne ye de ne koye ho so ye ko pimsu bia nti ho no so de akosi ye nyina ne se ne yale no ese anajo obe kekamu saa ne ade a nti meme so na me da ne nkyɛn a ɔda dem a ɔse ahuro de no ɔkɔda abɔntena ahuro de nti me na me da ne nkyɛn sɛ bɛyɛ bi a ohia bibi a ma fama no sɛ ɔyɛ ɔse pagya me ne ade ma pagya ne ade nti ɛhɔ no ɛde ɛde ɔde firim akwasi die na bɛyɛ den ɛbɛyɛ nwanwa sɛ wabra na wo yere yade no onkontafo ɛboa osika fam empo maternity ho nyina sɛ de wo ka no ɔmo boa wo na koda no hwemu no sɛ ka hwɛ no a kanya sɛ ka akɔ omkɔbu wuye o de mpɛnfo ahia de kwɛ ne sɛ emla yɛkɔyɛ ayi no yɛkɔyɛ ayi no ayi ni wie no ɛna mpɛnfo hia na busuafo ɛne imabusuafo nyina ehia nti yɛhia no ɛna ɔmo yɛ sɛ yɛ dan a ɔmo de hyɛ no ayɛ da wawu nti akora no hwemu no menhwɛ sɛ minya ɛmmɔ ɔmo so batena me sɛ na me yere tiase no num asem ɔkan ne sɛ owu a mema kwan na mase ɛba ɛnhwɛ no nso so meyɛ madwen sɛ mmara na abusuafoɔ ne mekan no memu so sɛ saata ne wiase nya adin sei ɛna saata so no akora no oni aduane bia de sɛ latodi de sɛ kokoma aduane ne de no odie latodi ya gozi na gozi utato aduane a wokan ampa cho me to na o se de no odi o akwasi mo ni mire o latodi anyewa okay akwasi na sesi e honam nyoya sesi a no me sesi a o mabobo masun o maburu masun pa ti odon se mia wafuna eya sɛ ɛsɛ ayi obidi bibia bɔ ne edufu no wa enu amogya ama so te sɛ si ankasa no tum so honam yɛ oya
I said me kono so bob no eyira e be me kono be shiki. Oh, to obo to aso say. Say obo be no me dia minim say flow mo flare me ni bia makunta no e bia feso ana minim say ebufuo bi ta chire ntina omode flare me a so mba bumi o so mba mi di No me nipa say. Pacho no me nipa tu makunta fo mi ni pa edem ho omba bi. Oyire keto ana amobi. Pacho me yire keto ande wa mumi bi. Dia asem no o ka kire omo bo no. Pacho satama yi omo bae no na ni kunu ekọ trek no aba no odem bi. Bai asida na me de mani kunu ni say enye ni kunu na wodem ode a nka nka sabiri nka mi funu na aka ke be fa wodem o. O to form. So obo mi sam ko mechi. Ena me yire keto no ekunu no na mo ba no ebro na me de ba. No okay. Yene ne yire keto no entwetwen komo. Hello. Oba etesey. Ben nie. Okay. Ekosi sen ankasa oba no omobo sa no. Ede na oyire keto no kan e. Se omobo me sa na me yire keto na ye na ahometi. So omobo me. E na ahometi so omobo me. Nti e ba ne sa nukrukura se ye nya abotire. But ye nya abotire no. Na so tro no so na mechi. Na mechi ko ebo masu. Na che se okura no boa wo pa anyo no dia. Nka nyo no a se e ba sa meyi makunta panyini ni sei. Na ko ade senka onu ni fie na ka me ba ya ka me funu die. Makunta panyini no dia. Ene ben. Makunta panyini no ben no. Mpacho ai. O se ka ni fie a. Di fie na ka omo frɛ ma me ba ya ka sa me funu na. Na sese no wo se die obone pa ne se ya. Wo mo tuo adum pamro sa. Boni nyina wo se me boni amaye nyina ne se emle omo de hie no ni nua ba ne wuye no. Me man to adaka man to adaka. Nti omo pese omo kire se ese mebu omo kwasea. Nso mebu omo kwasea. Aha. Nti onu nua ba na agimi no akofa be ma wagimi no abebu nu kwasea. Nti agosi na wo ye oba ne ho ade. No ho ade no nyinsen na be hye ho no. No ho nyinsen na be hye to no manyina anka enye nyinsen na me ye madwinsen ko wuwi a na kama ye no ho ade. Na che se nti wanye. Asem o. Asem kase pa. Okay. Na konta ben no. Ne voice ewa ha. Ye pese ye bo ne voice no. Producer ene no etwetwen komo ena no pai. Producer ene na konta ben no etwetwen komo. Agwasi nti wokura no. Edi asem na woka kire no. Wokura de asem ameka kire nyina nsa me da na si bebri. Ewo ne moa wode aboa me. Moa sese so mamu wankum. O mamu me ankume. Akwa no woni nchen a. Na daluma ohwe ne maame. Okay. Yene ben komodi a woni producer etwetwen ye no ye ko ni nkutie. Hello. Yes. Yes, sir, master. Nana wa be tena ho no. Ye kra so odi aba ho. Na me ankasa no sisi akra na me tika me ba for dom sisi na me refi se le holiday. Me ankasa ma for dom sisi me di no ko dom. Akra no the minimum says na planning 7 years ya oba no ne be man de contract. Se be oba ni ho no ho a eye be man no na wa akra no sutumi. Be man ni ho a oba ni na wa akra no sutumi. Ko fast no wanya say. After akra no o ko 6 years. Ni ma mi hu ya na akra ni nyanya 2 years. Na wono ase ye hwa akra. Na ya hwa akra no at now. Bisani se woti ho no mo no isika se na wodi bisani se woni akra no ko ni school fees bisani se wato ni da bisani se wato na ni school uniform da on se me ba mameka ya sama afroka me enya hwe me ba mameka se mencho on se na esenka wodi ko do wono anka sa me ko aba na esenka wodi kan de ne ko na me ni be sia odo ha na esenka di kan de ne ko do su so ohun unim se obi anya ne hwe
Oh, my friend. Uti, my friend. Wakunta baako a no ho no mo no wo say ono kwa de pattern to kwane ade no kra oto nsabo no eno de emiso ana make kasa ono no ye ka asem no no wo de mfo be bra so o be so me mu na me me pitin no ana opetin no to twene ye ko da fa no hwe no ba ono no be be abia so an sabi de wuni bi kra na ọmọ kaluku akra ne ma mente ase ọmọ kaluku uti yare hosem said de wo kan na me kire se me pacho me kire se said de woni mra wo de call dogs ne de na yesen ka wo de ko ne ni kwan se wo to nsa bo no so na me kaza me mo no oh no my friend wakunta akwa ma na aka se wo na wo pata me bu fi na makunta ne yese hu hia me ntwa to nsa me so no credit no it's now mentor mensa na woni hobby mentor mensa all right me pacho me kire se de woni mra wo de call dogs ne de na yesen ka wo de ko ne ni kwan se wo to nsa bo no so na me kaza me mo no oh no my friend wakunta akwa ma na aka se wo na wo pata me bu fi na makunta ne yese hu hia me ntwa to nsa me so no credit no it's now mentor mensa na woni hobby mentor mensa all right okay me that's why me that's okay Ben ekwan ya wode na konta efa so enne papa na sum na chief executive producer Bema Usu eno no etwetwe nkomo no na asem oka yi nyina ne se de na konta yi ekan woboa wantonensa wose wantonensa na chese wanfanensa anka no fine na konta abebo na manne se akwasi abebo na manne se ne nkotafo abono akonya by chief producer ne twetwe nkomo no fine bibiti ena wobo no a oso okay me de mensa kan no na se de wo kan ma amono sa na mom wose wantonensa kra na oni ho na wose owusu ni ho na eden ohu se oto ne nsa anase wanto ne nsa na chese na asem o kan nyina ne se wa mono otwa ntro ye kwone ekotie ni nua ba no eye akwasi eyire ketwa no de ono so kan Ben adan na wo hwehwe mukunu na nso ofusu ade on hwa akwala no wo me ba acha ya hwan ya Yaw Osei ni Yaw Osei ai me ba acha Yaw Osei be ya ta Yaw Osei Sompa FM ne Sompa TV station ayo won hwa akwala no wo me ba acha ai akwasi fosu hwa akwala no wo mfi no oh ene obesa betu safe na ya ba homo ma meba na me pese the way Osei kana asem because o say nsem bi abufu se be ma de odi akola ba wiase a ese se wo hwe no ensam ne de ama makasa ne se ewa me si de ama makasa ne sam na wa aha nsam me ka ni ya ba ya de so obeti ase enokre aha ka de flasha se na anka me de aba be wi na me kire se ayi safosu ni hu abufu na kire se e friend say Ben ono so wobo no na de na woni ho no mana na ya obusansi ya pata na busa ono aka so ho no ya pata na mo pata Ben no sa no ya pata ne se ne ni kwan so hwehwe na ni so o da bia kra ya kan ni kra ya nyina ya kan ya obo wo hwe na ni so wie mu bremu ne se wa anya de ho o ye nyina ya kra me de ma fra mo pa ma bo ma ne ama nru enyo mo fro mo eno omo kasa so omo anya de obo no se na wa hwe no obo na nje so obehwe no se nipa mienu na bo no ye Ben ne hwan ya o ba ko kan fe ni chief oh na we born ani so won e fa na chief na ni so god na ni na we so ahwe na ni so se enye fine oh ye ka sa mo ya ade na ye ntu aha na o de mame born to fa mame e de na ekoso se wo sende akra ni ska akwani ska de me ka so sende ni bia na me bua o sende ni bi ba enye de metimi aka se so akra no okay aha nti oba na me bla mo ye o ma ni so mu busa ne se ne ba ni oni school a oko ne ba ni school fees afi so ye oba ba fe ne ba no class bi kakra ma kwa ne right aba no ho jeso busa ne sa kwa hwe nyina obusa ne nyina be si kwa hye si be na ye osenum obi anu a oyi na no
ɛna ma abufo sati sɛ ba me blaso ɛna ɔstarte ɛna ɔsi sɛ mu sɛ asɛm a wunyi ma no ɛna ɔsi questions yɛ ɔbusa me deɛ ɛgye sɛ mkɔbɔ me de mabusua aba mkɔbɔ mabusua amane ɛhɔ na sati me bi abufuo ɛna ma ne to ne sabo abusua na wo ka ho asɛm no ɔma yɛ ade a kyɛ sɛ abufuo wɔ hɔ dada because me nua no ɔne ne wo yɛ ne yale mu ne ne wo mu nsɛnsɛm a ɔkɔ ɔsfinti na nsɛnsɛm bebree wɔ hɔ ntina mkasa sɛm gye sɛ yɛtena yɛ mate meba mususu sɛ mu nua ne wuo no ofosu nim hu bi ana o dabi ɔne ɛde no nim hu bi sɛ ɛfa ne yale hwɛm ne wo mu ne sie mu ne bibia bɛda a mebla mo so a usuani bi akora ne n'akyi ɔno nko akɔntɔkorɛ ne nam uti ɛnde sɛ odihye wu a sɛ den a yɛ wa na wo bɛpɛ ne kora bia wa na bɛyɛ yie na de so kɔ fa no ɛne ne ba kora ma mu dia ne nke yɛ different we dey ba be ma adane adusia na sɛ ɔno so boa de na sɛ me ba Christmas is ka sɛ no wɔde Sunday wo this month was sending the 200 which is 2 million sir edi say was sending in December you mo ba ha last about put that be ba last year go December ni mo no ba ati and o man 1.5 and o ka say ni bronya duro obeble ni bronya de nti bronya ni mo no obeble ni 2 million and we can buy hono mo the 150 series bread and chakwa na Christmas ni drew ya obeble ni bronya ade and also so 200 Ghana cedis so Martina chese uhwe mu a abrantie ne de ohwe akwala no na emum se de mo hwehwe no na munya ne saa enye saa nti bibla am ka se omo ne bet na afi aye ho hyehyeye na de na abrantie no e ka se opese okofa na busua ba na mo nso busua no mo tena se na mo kana entiase anya adwuma o blast ati se wona ne ekon ana so wo bono onso se na obisa na asem na wo mfi no eno ka so kwa akofa na busua ba enye saa and yes I be wakanya asem anu ti na me ka sa wo de ebe ya nka ma me ne me bla mo nyina na so obeti en sa frɛ ya all right mati okay wo yosi wan sansia ena yehu de owe aberwa nkuruma na ewiase obi ani ho na hode so na kwankoro abrantie ne biko na nsoso na enso na konta ben no wose wamfane sanka no ena mambi ne yire ketua yi so se ye patapata no bia na nyentokwa na woko ana bro ne asumbo abobo papa ya kan pata no so firi he ya asem o omna samo Oforisuo bema anumri ekwan bi so no mera ho kaka Sompa 3.1 ode ye fumpan ehye aben a unyatiefo na emu oya katacho ne kana sembi sese woni obi kasa na o kahia asem a ka wotu ato no ana sen konko gya bola so baabi na kon kahia asem kura ade e friend hia ya ko ka mo sha ho kire enya ho kire bi ahute ehia ho ase ehia ho ade a wo pa wo nya bi na ese ho ehia ho anwo kire de ya ka so obi ho kire na se ade wa hye boto na edan bi a epoma na ho mete na ese ho akire ade a wo pa wo nya bi no na ese ho edan ehia ho te ehia ho a wo se ehia ho die bi so boto ya tempintin kwa ye kwa ba nyina ye sika ehia ye nti na ye bre ba ma ye otie yi o ba ma ni nyamfo pa o akwasi fusu me na me ka kire wo se ka ohwe se de ohwe se de nanim dua ntiti a ka yo oman bi so hine o ajo ben mo pe na hwe no da bi ben no bajo ba no ba na be ma oyo ba awurade oyire nyango pomfa ne kransi wate na utie fusu asem na wanye mema na sebe omunya banga adwuma no mokope oba omse banga adwuma no utie fusu asem a omunya mema na sebe omunya engineer omso omunya engineer asem no aboso yi sa asem we ya Oforisuo wokọ Kwame Nkrumah University wudu hon mo a wo mo nam ho a
Father, she says, Mamma, to no one in the school. Obi obebe nko school. Oh ho. When na mo ya isem. Na mo ya isem. Me na make a chowe kromo a adwenkase bia nipa bi de nam na no den. Batonim. For so say waka no krobu say na question bi. Oji ma bi mu. Ya na open waje mo. Ntene ya ba ya di wo be. Atiefo amu ntene yo he. Sofo na be kam yo. Muti asase mo ye pa wo. Me kama say obusam say ma bi mu. Wo mem. Wo mem ankani. Oh, makasa. Minkasai. Odifo. Minkasai. Okoso wontia. Makasa. Wontia so. Omna sama of floor. Mete se oso abim. Who say chantro? Na dia na wabim. Na dia na mabim. Oso nim Na kasa. che so mo de fa so mo matu na oka so ko ha na. Onim kasa. Onim kasa. Aya. Obo de mamen ko. Omuno mane ha wate. Oh, ha me da. Jo. Same no me pa ahai wo kasa me pa me na lande. Me pa me man lande. Ha. But then no mafane say. Oso wabim. Emane help yi. Tutu ya tutu. Mane help. Me na menim ni nim. Otuyi. Tutu ya tutu ne pa. Me ni nim. Ya yie kura ya pesika de ba ko ya yie. Ye nwia wo che fridge mi. Awo de no ye pesika. Ye wi ni ya pay for fana masofo. Me nwia me enwa. Oforisuo ma asema manugu mo chia me. Mo. Asema manugu so amaking. Oforisuo. Me say abrantie. Waka no kure. Ubusa no kwashi bi say aja fosu mewa. Aja fosu na de adwuma na oye. Wase me de construction work na meye. Construction work so ma hodo o. Ya wo wa wotem water, ye tem water so wa. And no san wo say feeling. And no so kwaje no aye. O kwose oba ne pen abusuafo. Wo se oba ne ma me kura no. Wo de ne kofie wo gitum. Sompa 93.1. Sabe. Ye ni minister bi na onhwe ne ba. Fie ne wa MPB wanhwe ne ba. Muti asem wo ye o, edrume bi amomo hia ye ya, abusua bi mo hia ye ya. Abrante wote ye se woni sika kwa na wo mo so so a. O mo so se mi ama scorpion me chiao. Mi madam for scorpion. Odi for po ni mo so so jai. Me ka mo so so kan wanu tum. Ane mi amini pe wonya ne ba bi ko van dam. Ye wo kromo e betima bobo bonkrofo bi din. Ana abrante ni sika. And my friend no buy. And oba no was ready to fight. And an abating in the chassis, but now opening Kobashi way asum. Me person busa tefu, Kobari nasum, or here ya. Na there some naba. If we are Sibiano, baby oba woko. Se bema can crash the wa. As I say, ye be free my day, Abba. Sabin predwe ye ko lake. Tam efie no ye ko lake. Ye ko excursion ho. Ye ko ye no. Nipa ne wo di ani ma kire ye. Ekwan no. Yamfa ha ye nyese no. Ye wie ne agigi sika ne ye ma ne kakra. Wuti esa asem ye ma ne kakra. Ye ma ne kakra osi ye makume. Nam se adai osi wei. Me ne me yire ne me ma. Ye betima di mu 2 weeks. Sika kitwa bi o ana say da so me wontos me wo mako akanam papa yi utie na sema wo kana bronya bre enso ye no okoma akura ni sika na bronya no okoma akura no titi sika 2 million obi ye adwuma sa sika na bi ankwa na yire ne ma wo na fra mu fra no mu fra ne wo ho se wa ye den mu ne kwa nhihye ye ampa abrante e bi so ho no ye support no ebi anoma bi e course wo ho no wono so hu se mu woro ne ka wa fa na bati ntanya de obeti ase sa be pa cho eyani so rere ayani so hwehwe se mo hwe na Debi se ye busa wa wo se usum no na mpanifo se ye mo abrewa omuno sa abranti ase na no soro no ase dia akwa kakra na wo so e ba ya abranti se be we na mfro ne ade aye hyemhyem na oba so ni ahoto arabo kwa so boto mebo jesu wani ni su ofe na ye ka asem bi enhua asante asem bi agwasifo su jesu wate
na se sabe so wu a why no ho ade onya no ho ade o se sika ho a usi da ma ne dem kwaku papa ni su kosi fu aja fo su mensu na ohian kasa ne de ade e fensu ohian de masa akura ketu akura na oyem bakura na wo bosum abranti abefa mu nwa ba mususu se yabusam se eye etete bi ana wo bu no ana tete bi na nam so ama mu nwa no wawu mu se dabi yabusam mu nwa ba na sama wo ka ene wo a yabusam mu se fense na kwenta no ben wasama ka so wa mu no nwa ba se wo mo kura ne pata wo ani yabusa ne se na se nipa mi na bo no sha mi no ye ka chom sa de o mo ye no ma nyene which atefo mu ntene yo ya beta na obi hu ta internet ya wo eno ma bi wo ha ya na ye nkwase asem eye jimesam ye ntra ha enka se obi mfa ne sikanti kwabobo obi Ghana de ekọ no akọwie se wo bia ene na obo wo bia ene na oka woni bidi a ene woni make tontro wa ya to atwene gungrum wonya yasa emu oya na papa wo kana asem kwa wo se de adwane kwa na obanedi lato de emu areho asem no kwa no ntimi ko se lato di de obeka no aka no waya de meme de mebo oba so oba no nyo na wuku no oba no yade na bo no na wiase eno ma di ni pefri wiase ko no dumre bi ho no ma ya na nyankopon ya besere wo ya le bi abobo hiafo a ya na mu oya because apparently se bi asika wo ho a ka na ire no ko je ne nkwa kwaku na se lato di no wato bi pen lato di oh ma to bi da wonu kwa wa ya di o hwe lato di no ene nan no wo ye be ma na timi to aso 5 wa ya di o na to na na to bi obo mo wa ya di ni nya na otwa eto fun so mo ye be fa wadwuma wo to adwane nya otwa to fun so mo wa ya di nipa nye so nyenti na hedan wuku ni ya no hedan wa hwe hwe ye wadwane bo ma musa so to bia de ya ndada na wo bia no na tete makwa na wo to bi da ana wa ya de sajan ne bo de esikafo na eto wa ya de wate enti sata makra ne maami wuja no na adu de adu bum enti sabe papai de esesa ne saso no wo ye na sabe mranta na kai sata no le mamodi wo sese kwa me despite to ka ma na yire ana osifie ma na yire no so to nku edi twitire e ma na yire wa ya de de ono so wo ana wato abrantie wa ya de na bro no ofosuo me pese me busa se sa aye friends aye ban nani ni nua no ese so mo ba be kire de abrantie wa ya wo mo che ne she dem wo mo friend fie e ba ya wo anya jefo a komu mo bu na kono o me dia se o se bunu so mo nkam yentie sa abrantie so ba na se ka sha no ana bibi ho ba ye ya eno so mo nka because this had dia de o mo kan aye bunu no mabu no ofosuo de betra Ghana atra ho sa ma wo na obi afrawo se brefie ni enu ni nkomo okay wo kwa ni a chiwa hede mabo okay ofosuo se wo mo amade a abranti masa emfase wo ba wo fie ho hwe buhunu ya mento be butie jema me kasa de du so a na de wa man communion tie hwe opani wo tie wo so tie wuzu se wo mo bubuhunu omo pa omo na mekire mu de wo ye maame no wo se nkomo bebre ho ensam sisa ho ofo chief producer ne kasa no wo se ensam ne doso but some person ensam ne doso ye hu dia wo mo modern ne o kira omo mra ne ani asam no e wa fidie so okay wa ye no bla beka sente sa dia asese ya che ben no wa bubu hunu ani ne nwa ne nyina wo bible manu wo ho de ma bible okay ante sa dia so ma dia a kira no kwa ibejai okay tie opani hwemanim na jai ave antale mo bo tete ono tie sante sa dia bible no anasa kira no kwa no ye bejai wo fo so ya this year ya jama ni pabiwa wo koto sa no ma bi su nwa so a so because the econo ya hwe ya nete ha na da ku be pon program na kwa brani gina kwa na no wo kan ma se toto yentwe sa yenkɔ sa school bi okay
eti omo pa asundue kwa so no omo mmamia no masundue abua sente sa de a ha omo yen kase e kire kura asam e no mutima ye omo de opani ade bia na ye de nsuo ye no ye de nsan so ya eduru bia senye but bibia na nsan wone de e na nsuo wone de ye be ka jagum okay tia ohia ne nam onwuno ohia ne nam enwuno na ohia kro ya na makani so ya aboa o abranti wadi amia akwasi jasu no ate jasu no anopa wusun ya se kasa sun no de ba ya ka awrehu bi dware amanfo mo ya juma wan na dia desika obitimi eyitu ne ma ohia na makani ya aboa o odifo bra medasi mejiri ese ya no nsie no na ben ene ne nkrofo ebeto aye yakopon ya adum africhina eko unim se sa nkwatase musie de se wo de ba yeso yesi ye behia pa na me start bibi kakramfa ababa ne wu no kakra bi Oforisuo omu aye omu operation no mesre Ghana man penifo omo adwen ko obu oni en operation kro ala doctor no yin operation otimi ja asawa ewo yefunim na nhoma ne bi kura kekam na nhoma ne bi so kekam na hu bi pempa panie mesi panie ka batayem e ma na funu hunu ya kire ana omisa ko en operation wo fro na no nyina pro panie enti mpenifo yesramo omudi omu girlfriend sem no omu kronom ehuru aye dodo etemu omu ntimi nya adwuma no operation okọ yase ne twa waase oduru ho no mo ensoko se de bowa obenya yaresa no otimi akwana timi aba no ne etwa waase doctor pakwande ne se wurem etu no pigigigigi no oja asawa ne niam nyina gum ye besere wo mu ana Oforisuo bio ebro entuaka o ebro entuaka ebro so matchop money see ya de bro na matchop money dia aka me ho din yi pa ka me buo mo na na kada bia magine chop money enso so ebro entua chop money ebro no mo buo brantie ne ben ne nua na o mo buo brantie no ye hia wo mu immediately se o mama me ne me nkrofo beto mu ya ye bida nya fe ne ye beka se beye ene enum dwa me logo mu araju 1 o'clock na me wo mu kwana no me tupuno no a logo mu nyina de gu ka boot e de o maba na bo France ko aye sasa oje no oyo ba o oyo hwan yo ye ni ankasa ye be hwa abofra no papa ni hia abofra so obehwe no enu ti no ben ne nkrofo ye hia wo mu nya sa de ebu obi ba ukobu obi ba wo hwe no onua ba man bi no ka no korepa oh yes wo hwe mkura na November December na December ko 3.5 ene ko ye 1.5 de kan sun ansa na 200 ebesun na mumu sampanifo bi omu ye adwuma omu kuteska se bosumi sa na omu ye obi wo okra na akokọ no poratimba go shim ye twa poratimba go na akokọ ntichem eno so kwe no de kwakoma na yere 3.5 na se wuntimi hwa abofra na wo ya boro oba ye na ne wusumi ntimi hwa no eti sa na te dia je oba na ko ti obi ase wo se kokọ benei ko bra bo ma se wo se hwe abrante ba unya baba na ye wo fa obi ase wo eti me kase mu emi kase bio na se o mama o mahunu tumia Ghana ha ebinim wo okay ye wo tumi se obi din kwasasem din se huna yesu ye tumi ekono so eti me hia ben na se ben na ma we shall see medasi fa bofo no ma mentie bofo no se ben ene ne nkrofo ama medu dadami hanmo a odi fo pokọ na we shall see okay obi ane tachrema obi ko ka nan ti obi ane tachrema odi wo na nim abrotia
Ofosu. O di for bro funu mu da ho. Ai mu da ho. Wa wonte no fanisa. Ah what so say do sit here no fanisa. We shall see ni nyina ye. Ade kro. Morning o. Ofosu. Oh, kwaku na bro funu waka ho. O ni so me nka bo na su timi. Ye nyina twi ni ye ka. Am su timi ode. Oh, kwaku menya sa. Yo mate. Ye nyina twi ni ye ka. Enu okeka immediate na hwan na ye nyina ye tie. Oh. Odifo nyame hira wo ne obrofo. Na ye wai boyfriend Silver Shine. Se bi oja. Silver Shine. Silver Shine. Se wo de no se we shine see. Noki. Abrotia. Ofosu. Asam na ekoso na emefa won kra we hairdresser na we dwe emefa ya chia wate. Wose won fa yedwumadie ni agrosisi na wa test me message wa hasenum. Nyankopon enhira no. Na ofosu be mamfa we se ntwem wansa ebinom free akirichiri bisa ye se wonom TV ne digital no. Ya ade anansen Sompa na bi wo ho mana tara one TV bi na ede na mo so mo bisa se yankase ye station bi ana ane wa be hu tara one TV wo multi TV decoder na se digital no so bia no ye Sompa ye nua ba ko no nti no kokoba ne dedeba nyina ya probofo me nti no ubetimi ahwa ama na bro so for so be ma na ye kan asem bi me pen so ye say elephant you elephant me esono wo na esono me aboa wusa wo na bribia no oto de na bam ebedro sebi se me ya se be ma no de ben minim se bia e Benjamin de ne da o de ben de anka na drink camera be ho because me kuno de ben na so o de Benjamin so o de ben obi ani ni din and obi Benjamin no ne twa so ya ne ben no na ben na de nso na da bi Benjamin and yes pepe netie na ofo be ma se de misika na wo sa oto de na bambedru en satia we se nyina so ni nyina enyepe ebi ededa bi eche hemfu chineye se de obi ye ne fie be ye no what is sane ma no ko obi fie a ebesai no ye wo bi wo ho a me akua yebo a me kasai me papa ti ase entete ya wo de ma me no ebi obi fie enke besai ho sanso so na obi fie entete ya de ma no wo de be ja bi ofie a ebesai ni fie eni sen eja bi ofie ye mfa sikasem esikafo ne ema ho efi se wo se wanhwe ya obesai ne ma wo no oni bi na wo de saade ne hye ne ma ebeka won mo ahwo mo beda ne ka se ena ye pempaboa we ye pe we senti no wanhwa na abematirim da bi aba ne ma no so no mo so abebo na attack ono so ni bi wankọ bada onya bi nhwe ma me ye bo asia ma me te ase no mane enti de yi obi fie ye no ese wo bi fie na bia mo so ma me ka ne se wo fa no mo fo mo fa ase no ehwe wo no no saa owura ben na okotene ne nsa bo ablantie no wo mu nchen no me wafa kwa kwantwi wo sere so bretu abusua panyi mechia papa Nyankopon hira wafa no mo wo no fa wo fa ase bi no mebo mo ka no ebi nche ben no anase wo no wo nche bi ya kwada 6 years wono ahu se ne ho ka na enya kawa ya nka na se enya ka bi a esu bi asa ya wose ablantie ya ote ase no me wose nka otimi bo ne ho ka hwe ne yie na wontimi no enka me gidi ye se de wo se ye bema na wo wakokoduro ewo metire ewo nsa ya wotimi to ne ne ebobo obi bema sum left and right no enko betimi de saa ne ma no aye nhwem de ahwe ne wo fa ase no ye no ani se na ame eho kwan be pa na be ne wo se wotimi bu na kontai na ba bu na obi kuna mpo na wo mena invite no aba ne fie na se bu nua ba fie na wakwa akoto ahwe no enya bia nkanye Yesu Kristo ne nam ene yire keto ayi kunu so ena nka bi omubu bo ne ho no oba de na ho den yesen ni nua mema mu bu na ni kunu ena nka woto fam no wansole bie ma mi gidi yesen ko be pagya no ko de ena kwa akosie baabi ana sa koto na twene baabi wowu ya wawu nkwasie wo sabie so sabie kro ntomo fa ncha mepanye anim emla wo mem ha senom etisi wo bi fom wana so bi yade wo gidi yesen nyamla kwa so no de onam na go to police station. Hand the person over to the policemen no mo no na emla no anyone ni anase ni pakro ni ho kwan be no wo se wotimi bo obi asum anyam bia wo ye hwan wo ya wo fa unua ba na ne ba no eti se unua ba ne kura mpa awu a minim binom eti na meka se wo bi wo ho a wo fa no wo fa se hwe no nka be ma ne kura no be ma no pa be hwe no pa ma hwe no be ma ne de owo ene wo de hwe akura no
Unua ba na sabda Nyankopɔn agye ne kra de friends ana sɛ ɔkɔ ne bɔfo nkyɛn Nyankopɔn fa ne kra nsie wo ho abrantie na wɔde ne kɔ ofie no wankasa ma me kola agye ne tom obia ne ba bia na kɔnɔ wo wɔse abrantie wonim sɛ wɔyɛ mercy ni o sɛ construction bi ba ɛna ɔno so kɔsoaso anyo so kɔsoaso mortar so kɔsoaso blocks so akɔyɛ de ɔso ɔno no ɔpɛ no ɛna ɔne na tena ɛna ɔne ne tia no so mingin di sɛ wonua ba ne de abrantie we sɛ complain ba sɛ ebia wɔ tetena na sɛ wɔbo na sɛ wɔyɛ na yakayaka de ɛna wonua ba na firi mu obi ampɛ ne sa ba nya se wie de nyame pɛ na wɔyɛ na sɛ wɔwo na sa akwada ketoa wɔ hɔ na de obenya na se wɔde bra na wo se wɔnhwɛ ne ye wo bɛ se wɔhwɛ ne kosisen ebi kura mpo na wo fie no de wo hwɛ wo ma no se de toto wɔ afo a wo ne wo so bɔte pɛn ɛwɔ ablabɔ ma bia wo de no so kora nkɔye etimi de me ka kyerɛ no wo nya nso asɛm ɛnya wi asɛm enya na tia na sa anwea asɛm nyame ya adoma wo kyerɛ da wo se ma plastifo kwakye no na de ntia wo se wode ne nsaka abrantie we se adai wa ma abrantie we se obi ba ma obi kunu wasa wale kulampo obi kunu betena ase nom eti ni so adai enti ka wa kasa no wo nua ba na enne kɔ ne dem kɔ wura ho ekɔbo wa kontan no wonu akasa ene bi obi di bibisa ye na won ka be yode ana ne kunu no na wote se wode wo nua ba na efa kwa bi so a enka be yode aya munjai sa ne ma na mo ya ma ene ba bi krampa ya bufu aye tan dodo ofo so be manyame ya adoma wo kyena da ablantie bedi na chia me na koya lodge complain ami akwachi ablantie no ben ni na ne nua na wo mo ye me sa no no makwa akwachi de kronti a wo mo ye ne sasa wo obi ana wo no obi wa asem ofi se bia nya ne kwa no a fa asem ne ko police station na de atosoma me fa baso body ma chief producer also oba no one go straight say ye den said o si putu an interview no and a man no credit in kanya sa one shank oba no kroka say be ba ye ayi we ba ye no nuam no bona na so mamu na one shank obeka so mamu no enti ye bona baso chief producer kwaso aye adwumaden wo bo adwumenti no ma me fansi nya me ya doma wo kyena da me die no no wo sa Asem Mpe Nipa ye di akire na ye ma police fo kwache sa Bernard no na se onye Bernard mpo ben no one sa ne nua na na Bernard ode say ode Bernard no so ya kire say una dia na wo mpe me mpe Bernard no sabi kunu de Bernard no go Bernard bia Bernard dia wode no na bia ni ho a me hu se ayi kada cho be ma say ya bo bia ni ho hu so aboda Bernard bia ni ho a me hu se what tene ne so edi kura true caller yi de edi a true caller yi Ben Jesus na dia o Ben Jesus no so na say true caller yi ni Ben Jesus we no any say it I was watching that let me hear adwuma na kasa ya wi akwada no ho asem no na ye wi akwada no yesi onya asem no o ka bibi se wo minim so akosua mla o se wonya 7 years na wasa wo bete no fine wakosua mla wo de no ba akwada no krop ba bia waduro no sa blant ye hwehwem na adwuma wo ye ene bia na yire na wawa ne sesie ne hwehwem na se ene ma koye totia ye betim so wanti me hwa ne wo fa ase na ofa blant ye ba ma no ba bia wo so otete no ma na ni ka ne fie ono e wo so otete no wo ho ye bisi ano no abruatia na ote ne kan no na ba bia ye do no Oforisuo sabode ye wi so ye nwie ke dwabna wa ha o baba besra Asem Mpe Nipa ne ke abranti yakosem nya asem ketwa enya asem ketwa okay na o mre we kwere ye kan ko kwa be sibam no nye hono ti o na so ko ha se be bi sibam no ko be sibam esi aboa ndi ne huhu ne we na fu na ya kasa sibua fu ni a ofuru play kwere ko fa niam abeton na so ti film no ma ba kwere aboa bie ne ho a obekwa fu nim unko kyereze obeto a wo konkoam na be me wati wezezi akwa kwere se yesa abo no e kyereze omre sade a wodabre ba ko pesie e hodi ezeze okwasi a obi nsiro bi fufuo obi nkosiro bi nkyene yemfa mre yo se wose with the Bible na koye no omuno manfuma ni anto Bible Yesu di Bible ba ne wo ba mfa Bible ma bi obepapa nipa som na de Bible mbobu akun omre na o kwa kra na se ompe ho asem na unifa obi ba ye overtake am bi shi wakun ti pe ho asem preku ne ya se wo mra wote wana ha na obesun ha nya ode gire wo ho because we na onyere ne hu na se na content to akon so nto ana Dabi na sa umuhunu so o de na nkom krom mo no
omo me say obi enu obobo me yi kam da asase nyanwam na ba nu abo me o mere onse o hwe no eja sofudie ni nti no ama eneme bi ho a watoto asisa what's what the Bible kwe what the Bible by what is of na the Bible na say Bible no ba ho kire nti ene wo ko ho no and what the Bible no kwe ye bo no onse obi antimi ntache Bible what the Bible kwe na the Bible kwe kwa de o kan kwa de nkwa fidi na sanko omu yi omu saso omu we yi Bible no in the name of Jesus na ko matete ahwe na nko mo ja yeah bibia ba fine why na winim ai tese o kan me omo mo bo no eye mesere kire se oman emra na akasa ahodwo na nka akobu obi na hu se boni wi a mekọ ha nka obegye ebo na bu omu bu ni eteti baabi minim kresi so de bo fuedru ayo eho kra de se nka eni akiri bia se wakonta ba se ugina nyaas be so na bu no omu kwa na invite no me ba na mitie mu ba o sika bia oba ne ka so otuatuaye enyina no enipa no yenhiesie akohoma enwupono so obi abode so ne de omu kan sem na me de nante ne ka kire wazi se osikani bi toka man ne yire nanso we yiri ti a obi ahwe ne yire woti ase na nkrofo nkwai ye si ja so anwumre no ukomo nim nkrofo de bi obi okọ ono abo nanso wa fancy ja so e baka so ano ahwe and wintimi sese na wo hwe be me ebi ko onya adwuma hwe obo ukokọ tukura ne dofsi ni niema no a ye hwe nipa na adwuma ne niema bi twetwe bo obi obo pa bi ye ni no awu ne papa yi se de wo mre wa mfo abusu anko awu ka ngom chiche bru se twede fo a nka be ye be chima ye no wanwan na so nko akwaje ko bi mo so kwa de so kan kure wamfa adwuma ke ayam yewu because ye ke kan sa abanti wo abu no kwa wo ba kwa de oyire ne ho bo no nkasa ne botom ono ankasa kwa won hwe yes wo abu ne kwa adaya ne ye ke kan sa no se wudi awade achi ne wadi yire ne kuna chi ahwe yewu me ware obi na sabre ne hedem a me oyem bibi na mbeka ache mabusu a meka de yedewu ya se mu gina so abo de wawu a yenyina no asem nti a mabo papa ekwai na nkamia ye nkami hunu funa ye kwese de kurum kwa meka so bombi kama chi nipa nyina achi kuro no edan ni nyina tom na de mo kae me de same Sompa de wonfa ne huni onfa ne huni da akoyo kosum wansa ne fidie osum ye ena okọ na afi wasuma di ba afi nyino afi okọ ne bom oda ewu ne ma yiwi na ade we kwa me monitor ana me ne yan ade ne kwa ma nya yi no timi sama boba kwa me twa ne sekan o ma sekan so na homanim ti abon na ekọ oda be ma nkunku ama ho awoso na mse ne obakọ akoto yire oba bu papa na esi wa heva na nipa kwa ba yemfantini but wa betra yo wa na the American say ye be mu ho awoso mu papa se pa so omuno ne sofo ene Oforisuo na oba no ko omu no te se baabi beema na obu obi a na no asobu problem se akura na nyamfie sei akura ne be 6 years no de aka animu no ene do so tim kwa mu ye nipa bi anka ye ni bamba from akunta ni na tenase a chereche ne ma bi ani so se akunta se oba na wu abaye onkwa wadwuma te sei na niema se yenhwe mu fiti amu bu ne se mu bu na me na hwe no anaza mo bu na amana atehwe ne ka omo ho to omo a komo mu papa yi ye wo fie bi ma shabe ke ahonye ndira na ye ke omo no woni sika ase ba ntoma mo mi wo to se ase tere ne ma nyema tu woti ase na akọ ba bia ye didi aka no so obi nso adibia mana obi de wa ntimi ani ya na de amewo akọ ba san la wa dum na nsan eduru no so am tere ne ma nyema tu na asoma am ne wa anya de o but the catch out also kana mente odi emo obonatra na no kra anya ya bere no wako sa woda wani akọ no ate se de adum nyina so bang ke na abrantie wo yade o otu se nkola aduane so no oto so the oto aduane bi eno kwa ya de mpa latodi dabi ba ku bi latodi auto latodi nyana latodi no ene latoji no ensunsia o latodi ne boarding no. David, lato dino. Lato dino. On say lato dino. Just say ota ukudi. Ana lato dino so ota oto obuase. Ne wa jejim. Ti lato dino. Oto lato dino.
enti no hwe mo a dabi wo mo no woni mu minimu na yede to can't want ya wala to gibi ya wala to di wo what to be da o kan wasi mi die nie wo mo ya manya sa asem no eduna me ya na me duane ya otoye na duane otoye ono yakoton ma no wo to la to di wo nyini ba so no to la to yi na enso nsia wo mu la to di ni chese otoye adi wo mo no woni mu ya no ne kala ai be na boso lebu na yede anti wo hu lebu ndia wa ando eze no wo bende nti wo so wa bu ni bia na me ni Oforisuo de kan se mo abranti abaso because they say no bibia wa to la to di ni la to yi ni nan no e chese onya fufu a obeto meme na me ka kiro onya fufu obeto bisa wo si krom na ba ante che canvas ya hweni onya mirika obetu wo beto fufu sesi ya me akan na me no de me ka che nkrofo no mo bo no ne se ye bu no ye se ponko abodam ani wura ma odam ye bu no ne mpanyifo we yetimi ka mpanyifo wo kuren mu ana se wo abusuam tin ka se munya asem be na mo kofa aba no mo hwa me abu no me ba me ka munyina afra se me che busuam ba nyina atom endi be ma wo de oban de 6 years no ye begina ma ho enuane a wato ne niema nyina wato no sisi ne nyina 2 ye be che busuafo ne nyina gum no mu abesem am ye hu se we nkan o mo ye ne ye kosem dabi ye chi nipa be 20 na mo amaso no so some make statement bi say o say na yere ne be wu no o make o catch and say wo wu a on fa ne man ne maame ba ye catch busuan say maame ne kan sa e ba no nyamo de awu na receipt we hwa na tie ye say no no defend hwa na tie ye Yesu na usunu wate wo de mensu me abantie we meto case na di because so wo su no wana wo so de wanya ka so beto ni meto difference wo no anka so oni minsan wo no so won say wo de ekua bi a ate se ka atofom obi a na amono a obi anom kota ene bo na obi anom half owu a obi afu bottle me meto case we di me na me ka cha na me so wo de wanya ka so beto ni me meto na so mo na obi abeji wano me de wo befra dabi me mpese mu be ma team be ma o trita dwase de se wo ka se wo beto asema dia wo mo se wo ka se tia me nso a me ka se tia na me se be ma omra samwa what did I make a tell tajano da he dabi o ya ka bura asem tajano beto mo se tajano da he be ma trita dwase de ka se wo beto ya in fact tajano to de ana me se be ma na me to na se o mo no wo ka se tia me a me this time enentre ke kwa ka se otitete se park crack ye dabi me kwa me mpeta dwa bia nkamfo bi ada me call ba bia me call bonten ba ye kom de me a etite aduane ama me ba wo ya adada tetema me hwe kom de me tete a ekom bekumi me wo ya tetema me so kom de wo ma me so to na me twa me nkonto mo ameme me de he na no se oboa wo dia akran kura hunu se nkonto mo anya ne dia me ma hunu se o mo no ada dia wo ka no ese wane wana what did I make a me kafu ana me se nkamfo mtadwa afon no de yere sa tadwa no wan ka say ye o mo no me da me ka kiro this time na nhumi a aha ya fidie so ntra me dwoto enti me ka ansem a mo hweli ye o ke eduru ba bia manyoma hawo aiso kwa ko duru ba bi no bi wo ha yese be men na bia na mfataw enyi ma ho we dia me ka sa kiro we dia ye be me na madam fu bi na fira me na no o fira ke na we na me se me ofie umfiri masa ge bi se me nkodi ewu na me on so de enti wo ko ja ba bi kiro nsa gubu ma ge na koto di ewu mu wadi ko na me hwe kiri nya yi wanda ka che o ba na koto di ewu mu na no ba we nsa sei no yi boutique ntare sen so ne ka we de ko what na mi ma hu ze tadwane nya mi tadwa enti me nyim tum tadwane yankoye ne mo ka se abalance kwa ka he ada bu dan kabara e man ka tere ho asem ha because yengo twa tere da bia sama what did I make be man na obi okay hold on ceasefire ya ko computer so adwadi mra ya ko computer so adwadi mra sami tadwa tinye tadwa ya ko computer so adwadi mra Odofo me mawakwa ba eba abe heba clinic ope ayarsabia emprempren nipa dodo na do nani akirem wo ho na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi hu djuma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo
sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke any STD yade ahodo na nea eye anisuo ane de ye honhom nyina wo de bedom abe herbal clinic ya wonmo ebedi dwuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo abe herbal clinic wo hwehwe abe herbal clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo Kumasi ubetumi so afre ahmaturufue 0243 345 392 say hu and obi de yare ato abrabo so amesebra abe herbal clinic be boa abeba matia kanso oni baba mushre Jesus Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mini adofo a wo hwe me. Drane odifo Samuel. Anwo menhia ahemboboa no. Ejaba family house. Ohu haunti ena mama gina ha. Ohaw bia eda wo so. Se amane na eda wo so. Eka ena eda wo so. Yale krankro ene da wo so otone ayento ana obi na ebu kwase a obi ji wadwuma afiri nsem oba bi na esisi wo ana court asem na se eye die da fam so ama wo wa wo hweme no wa ye nhira drane odifo Samuel akwankyerega ame mo wenum nyam enum nyam Shede metachrema ote de ansa no rusia kasa tea wosin so anansu wosin sa no ye burukutu jedu burukutu jinjab wasanti enso ozikan since 87 oye burukutu ansa no obiara ye biara na ye biahwe his local dynasty burukutu the one de senyi biara ntum copy burukutu Chinese no America NGC broni poentum burukutu oye nam ye hom ya kono na senya burukutu man strong palogo bites eikakra monto sabio man pachao oja ofribubam nsapa ofriobibine black man company limited kokwana so ye burukutu man strong palogo bites atu bites doka lemon ice and a zed mineral water Numwanya se wantono mo biara onzi mfido awotwe onye ma painful nkratui FDA ajato mafuya meya yesi hepatitis metuase misirimu asa waya bi na ekikime emuya meya sciatica any bone fracture no yeduro Power Specialist Herbal Hospital Dr. Kosua Dua ya betrete sciatica entini any bone fracture nompemu yare Power Specialist Herbal Hospital ebe hweme wahu entemukura one ma specialize wasa area ropa yare ba konso ne saye omomre pa hepatitis B stroke diabetes akumamu yare ahoro typhoid awo dunso mu yare ni nyina Power Specialist Herbal Hospital koko wade abef mfidie be hwehwe mu yie ansa na wade mu nduro na nanam no akam Accra o kwabenya ACP Road wasi Power Bus Stop wo ho a Kumase o feyase wani Josbro filling station de hwenu mu ena takrade so Anaji Estate Customs Road Ghana ha ba bi obia wo bia mfre 0244 54 44 22 and 0200 38 38 31 Power Specialist Herbal Hospital Hepatitis B ayaresa fi ankasa Afei na mate ase die ntia wodi Dimpa Natural Health Clinic ho danse sa no Hey hoyiwa wo so akọ hubi wa ho emi rejai enne me Osei ba ye pa ena me kai Dimpa Natural Health Clinic say wo se eba no osade a oye number 1 na me dru ho a wode aduro ka me no enno ane no menti hwi bio me danyame ase sa afa die wagye medi pa se obi so oye funu yare a waya enkwa me ka ne pen no onko Dimpa Natural Health Clinic also bien ni wa want to minsa me ha mani say peptic ulcer gastric duodenal acid reflux ana H pylori hwehwe Dimpa Natural Health Clinic say sia wo mo na yes specialist e wo ulcer yare mu enti en wonya basobo say e hoye the best center for the treatment of stomach ulcer and so yam to true say obo iretan ne wakoma eji hwimhwim say uti ya oya na so ntumi na ana wachi so na ya oya eye wo mo a wo the both local and international herbs and sayare
deɛ Dimpa Natural Health Clinic ɛwɔ Kumasi Dichem so our Old Health Insurance building name ɛwɔ Wheelers Towers ufiri manhyia na wokɔ airport no telephone 0246 744 744 and 0245 118434 Dimpa Natural Health Clinic Dimpa yesna ahonya Dimpa Natural Health Clinic stomach ulcer last up. Okay. Asem Mpe Nipa Jumadie ena sabre waso egusu awutie ewo Sompa 93.1 Sompa TV Asem Mpe Nipa ye kajagum enya asem ketu akra Dimpa Natural Health Clinic Dimpa Natural Health Clinic na Dimpa wabaye esanse wodi Dimpa enamunti no yankro osano wotu asie papa na stomach ulcer no egumu ahodo bebree stomach ulcer no egumu ahodo bebree na stomach ulcer no enye bibia o yamkro ekro na abeto oyam udidi abuoyi wani di abuoyi aduane to yam abuoyi ekom de wabuoyi eti stomach ulcer no akoye bibia wo na stomach ulcer no yewo mu ahodo pi a Dimpa na sabre waba wodi ne Dimpa ebetu stomach ulcer na se no de ama wonna wo yare stomach ulcer bia na ya na mewura ho se obi bia da wo yare stomach ulcer no ubehu no na ne sotia na etie esanse wontumi ne di eno ti stomach ulcer no de obetumi atu ase wa santimam ane Ghana mam eye Dimpa Natural Health Clinic tia na ansa na bonse stomach ulcer no ebi aba uso ana ebi eba uso no sanchani wei na obehunu se eba uso ansa na bonse stomach ulcer we no ebi eba uso ye pa eduru ba bia wobohu se wonka sa woyam no na tutu na ye oya atwu wim utimi se okoko so na ye oya pa wachiri kase wachiri bramo no na no so eye oya etutu emu eye oya ye papa etriade de mpa so da etriade mpa so da kwa na sanyoma wei ena se uhu ewo nipaduam se etaye wa no hu se wanhwe ye stomach ulcer ebeba abema mesrote stomach ulcer etimi kandga na de hye ekonse do kra enu tie enko Dimpa Natural Health Clinic na yekọ ja yaresa stomach ulcer no de wotu ase kra wose wakwa darim enu ti no eye abrofuduro eni abibiduro na chese organic no eni herba no enyada eno ana odi tu ase ewo waso ye a enya asem ketu akra na Kumasi kropom hade fa kwa wo eye de chamso Last Towers eno our second floor hope ho ena Dimpa Natural Clinic ewo na wodi odwuma na wona wo jare stomach ulcer yemkro no wotu ase na wode ama wo mo yefo ye ni enchire mo de chamso na yenko ja yaresa wo bibiada wo yare as yemkro ulcer no wo fa na ni enchire mo de chamso enkane mansia health insurance office no enkane eho na wo mo wo Last Towers eho ena odini juma etienko Dimpa Natural Health Clinic na yenko tu ye ulcer ase efiri se ulcer no eba oso a emakwai adwendwene ena eba oso yefra omo wa homatrofo iso 0245 118 434 0245 118 434 na yenko je yayaresa wa bra ulcer yamkro ulcer no haye no ana 0246 744 0246 744 yanko de chamso Dimpa Natural Health Clinic eho ena wo na nyoma enkonkai enfamaen Nana Kodom Company Limited na wono na di wo yirika yiribitas ne Aron or spread drink abadwa so na Nana Kodom se mekancho se ade ade nsa ye no ye di so ye nyeye ade ye de nsa ye no da bi o wodi so ye nyeye o enye obi na ebesesa amamre ne amane o da bi ade ye de nsa ye no ye di so ye nyeye eno ntina sa bread oyirika yiribitas ne Aron or spread drink hey sansa we adintre ha wo Ghana mamu ha ene Kumasi ha hwie Aron or spread drink ne oyirika yiri hey twa mo bo juma wodie no na abronya brewe no enka ya shoto ena omo se hwie
amanfo pensa we omo twa bia gumu anya asem keto akra sabre de oyiri kayiri wagine din na nsam we na onum hangover nchiwo hangover nchew eti wonum amwa tibia di apia tete no ya adwuma utibia di aduane to akatrema so na ekono eno na mahu se oyiri kayiri bitters no ene aron or spirit drink no edi dwuma papa na enam se ye habanuro nubra no ene ade ayenti no wonom na ko nipadua mu a bema ze eurejei ma utumi edi agro wompa so esre kama eno de oka na mema na ni age papa ma no so teso mfa so ma ade chan omofra omukro no miwura oyiri ka yiri retimi asa ade ni nyinara yenko kokoben ofuase kokoben one na nakodoma hifie no ene di enhwani mu pe na kumasi kropom ade faako a wobetumi anya nsan bia to ama wani agepa oko Dr. Mensa afamu akeo ubenya bia to ba bia tonsa na yetu nsan nyina ubenya bia to na Atonsu High School Junction Bonus Sport ubenya bia to na Ofoto Sport so ewo atimatimase Ofoto Sport ewo atimatimase sa na atimatimase hwa atimatimase hwa eho na major sport enso ewo yakwanye koto yirika yiribi na yemfa eni yejuma ya pontron no ya party no ayi yo biada momiafra oyika yiri no mra mesevo wase na nyoma enkonkan na wo pane duduom atode a yefra wa homa trufo iso sede ebeya yebenya ne dodo ni aton ni ateso mfaso se wo soto na pese utobia kona ne parifo nkotena se no omonya hyehyeye wo bebema obi abomirem sede ebeya so tomo a obeteso emfaso 0541 688366 0541 688366 and now 0240 692855 0240 692855 and now 0246 914372 Yanko na Nakodon Company Limited Yanko Nyanko Toyiri Kayiri na yemfa enkodi adwuma efrisa ade adensa ye no wudin so ya enyeye obapa mema wakwa aba mepacho yeja empomte sen mepacho yeyo na udin no aye elima de mepacho elima tu salifu elima tu salifu frihin na baye mepacho mi fili chemso na baye de chemso ha ya mepacho ajo na wakosam ne sen a odi abedan Asem Mpe Nipa seyemwa mepacho masem nyina ne se eye mle kakra ya twomini enchare pisa mihia abrantie bi amane yese wone mbetena misu masem chene se ampama wale agyan na mane ya mekọ mu ntim pese me de madwom sama bema na ebi ya de obidi bedi mi no ebi ebetwom ana bedi twom chen de medi kan huniye amane yese wontimi ndim bone da na o yemi kurom ni nti no wo asama na mesu muku mase ha ana ofre me yese memla ho na me ye adwuma na me ye nsa adwuma wo ye me nye bi da me ntimi mbeye ti adwuma no ye me pa no ye galamse ukru ne de sai Abubakar okay nti me koy nti de ma me koy yesu ni na adwuma na me ye nso me sisi lo okay me na me ntimi nye adwuma ni bi ntimi ye ne se wani kasa me mbeje kana me ye adwuma de me kwa ene bi won ntimi ndi bi hwambo me kwa na se bi ya me ya wona se me kakra ndi betimi abua me chen obi adwuma me ya me yale ana ja me ko ntimi ko nso odi ne ko nso di sika na so maame ba me start adwuma no wa ma me sika nso na me so me hu ni se wale me ko muti be ma na ndi ne ko ma me da nti wo ye hu me odi ne ko se ma me ndi na me fa ho se kakra me ye de ya bi be so me so nti anche na adwuma na ye de egu ye na yefunu ba nti yefunu ba no fidi ho e ba kumata ja me sa ma ho no miti na hwa be 2 weeks onu fidi ho ba me ta be 2 weeks na me sa de e ba me wa fa mo nchen nti me fa na no won fa nti du ba bi no ensa ya le tigu mi ho me ko astan doctor ni bi ho na obo mpa ni me ensa ya de ensa tigu ho ko hospital way ai astan okay nti doctor no bo mpa ni wie na me susu ma asem kire no me di sungu no so na obusa me sa de na me ka ma asem na na osi da bi efun de so wodi edu ko kana so wugu a wo ko si ewu ama ne flebe ma no ene ne kasai be ma ka chen se ma mi yi se ni tungu na me nwo obehwa akwala no ana so onima akwala ba behwe no ama ne busa ne mprensa o se an obehwe no ene ja me di mi sunu betina fi sa
nti na adwuma na me na nkola gu so nti adwuma na me yere man nti me anti doctor no kwa na boa ma me nya dan ye de etinam ma me susu kyerɛ ne sɛ me tini nsu to a ɛba hɔ no nsu yiri ba fie hɔ no na kakra saa na gya me de wo ye sister bi a me ne tifi ne kasa ya na wo se ne 4 million ba ye enu ana no sister ne frɛ na sister ne ka kyerɛ ne sɛ de me di kura ho odin o ka kyerɛ sister sɛ ampa de me di de be din so ama me man kasa ana akwara no so yare ese bɔ no me so me di ka ya nti ye sɛ wo se nyin sɛ ne enye ne dia busa na phone na nyo no ana ka kyerɛ sɛ wo no obɛhwɛ wo no mpacho ai busa na phone so won ka sɛ nyin sɛ ne nye ne dia ho ana bɔ wa mane ye so wo se nyin sɛ ne nye ne dia corona wote so papa woni ne wo ho me ne papa ne kasa ai papa ne ka kyerɛ me sɛ wo se wa busa ne ba no wo se nye ne dia nti nya de sɛ wo no obi anyem nti me friend na won fa no mama dwom ye bibire sɛ saa de me furu ka kokoro no so sɛ phone so na won ka no koran kyerɛ me dia ɛne me koduru wa de ne bi obɛka no koran nti me koduru na papa ne friend ne tena sɛ na so ndo won ka sɛ yin sɛ ne nyɛ de na koran de wo pɛ no ama koran so yare so mo de yare yɛ no mo ka sɛ benta mo hwa koran kakra ma mo de duru yɛ koran be 3 months na mo busa na mo friend tena sɛ na mo busa na sɛ mo hu me no mo sɛ me yɛ brefo nti wɔyɛ na adwen yɛ no mo ko hu busa na me ne mo bɔbla o ka kyerɛ mo sɛ nya de a wo me de wo pɛ me na koran de wo bɛhwa no na buta fo ka sɛ yo nti me de tena kakra na me de firi wo san ba kuma sa ni o ka kyerɛ sɛ bia me tini nsu ba hɔ no besi nde be 1 year ni woni be akola ne te se akola die se wo hye se wo ye den besi nde na se me friend le busan kwa se 1 year na akola na ma me ne ye na duro no wo se wo je 3 million se me na pom ana me nyim so so ka cha me se me gi sika mo busunya 2 million en fa nko hospital na ya obetua e besi nde won ka ho hwe me friend na won fa na nu ya na o fa me ka cha me se ba bia me wo no pa se wo be di me 4 days na busan se na woni ba bia me te na wo di me 4 days woni dan me dim wase ntontom dana me hye mu no ba hye mu bi na me si yo mate e firo me frɛ na wonfa nko wonfa kora na wontie de me ka me nka se me frɛ na pɛ ne bibi wontie de me ka na enko da ma me no ho ase da na mfiri ho obi ye oba duro bi asai bibi do se obi ye oba duro na se wan da ho ase ya sabe onim de be si echi wanfa ko bi sinde nti me hunu se ayi ni da ho bone ana odi di me ana se me wo yo ka se oni bi mama ntino mo se ni da bo na wade wodi di me so mini busu ani bia na so me no bia be kama asama mama me Asem Mpe Nipa le mi ti mo pa me ni se mo da woro ma me di ma se mo da ma mo ba bua me ama na to yi nti ma me di ma se mbae enti Abubakar wo ma usika o sese a na wotwe se ni bosumi se ni mfie se ni mpacho me wo ya o disika bae fan se 9 months ni 4 million enu ano no me ko ho no so me ba no me di 3 months me ba no 2 million ko papa ko na ma ni ya din no gi 2 million no e ma me na me ba be sin e free ho one frame mpo no abusa de akora ni de na se bi ya abusa de akora ni hye no kra de me de me sin ti ase de se bi ya one month bi akora mpo no de 50 cedi kwa ba kora me som na ma da wase so kora score kora de e bom nsuo start to ye se me ka se bi me dan nsuo ba ho woni se ampa se won fa ni kwa ba de bi wo twem kuma se ha ko wo twem ha wo be sin e twem se di adwuma nkasa no ye me pacho na galam se na wo ye no se afi papa ko ko na otie ko na afi mate sa wati ko se mi mu duma wo ye ka ko no ana obabe mu so mo ye galam se ni bi so ho mi gidi se ko galam se to wo ye bi ka ho na ba bi e ho hia me pa ne se wan na ka kire wo se ukunu se akwala no enye ne ba no me papa no o papa nkasa pacho papa ketua frene tena se busa no ama ne dan fofuo bla no ne ye edwuma ne dan fofuo ene ne kasa ma woka cha mo se enye ne dia ma me fere ne busa wo se won kan na me se won kan dia ma fruka ya ba ne ka simanim se won tibi kan fo se ntia me ka simanim no se won kan o pa ne so bia no so ka cha me so ne ba ne se nyin se ne nye ne dia na me de be share no na time a obese wo pe no na wa huso ne bema bi ho ana wo ye basabasa na me pacho da bi wa huso me ne bema bi ho da adinti no wase wo de to so sa wo se ono no kire se ono adwuma ne gu ya mu firi ho me firi ho eja no eso wo bua ono no firi ho eja me di kro no so 2 weeks insana me be kuma ha sei nti me firi ho abetra ha na masa ba ne se me nyim ne de enye ne dia sa na wo pa kire wa busuafo nim se oni Abubakar na wo ye me pacho ai de no mo so aka me pacho busuafo ne de anya dia me kwa wale ambu obi ani oka bi mama ntino ma ntimi afa ma asema nda o se o munka bi bua me mi wa fa mo pe eni busa no mi wa fa ba ko pe na busa na se die bi ntina mo
me di she na wo a wonhwa na wo se na adwuma sɛ ɛno pɛ ɛno nko a na adwuma sɛ wɔn woni di pacho ne die minim ho asɛm na Abubakar papa no so wate sɛ makwala no hwɛ na na wɔhwɛ no me pacho papa no me firi okura ba yɛ on so kura mfrɛ me kwa musa me sa kwala ne kwa o te sɛ da nso me kwatena fie ho be 3 months bua pa yo sɛ mo ya bam pacho papa ketua no Abubakar no ni ba bia no be eti kumase pacho da bi ɛno sɛ wate sɛ me wadi kyem so okay chief producer ene Abubakar etwetwe nkomo yenkotie nkomo twetwe no de kɔ so no kresɛ de wo kana na nipa bia ni wa ofana tamfo ne ne yɛden etena na ne tintin titia ne sɛ menin na na ete me kwa me bua ne sia kakra no de danda no ho yɛ bia edumle bi adwuma sɛye ana mo ha no ofrɛ me sɛ anyumru nyame menna na ete sɛ awarefo adan a wo hu sɛ mo wɔyere ɛsɛ wo ma wo be di ni ade nti no menin njai na mbisa ne sɛ adan wasi o de ofɛsɛ o kan no a ɛbɛboa no tuniya ya me jina ho ankusia ga na me sɛ okay o de mase na mama ni saka classes kana me dia ma no na ebusia ma gi no obi ho so ba de ewu ya bi dia ma no kana o so ka chen sɛ ebusia na sɛ obetumi akula ma kana sɛ pi out ama wasa dia university asufra ma na kakra no ka sa no ka chen sɛ kana de ase nto no kukuma se no akodi di pa kakra no di kana ere e di asenne me nanti na wo me no asha se tena ene sa na e kana o se da bi sikani yese at least 1,000 around about 10 million okay around 10 million ana oye eno no kwa me de ma no kampo no is the day bia no me ma chop money nyande ade ana oye se wu ko kumase me frokra na won fa at least be 3 months ne da kakra na ofre me kwa na me kwa minim se ka ya o ka se wo ko na wo di asene me kwa mpo na e sika na le fo man fra won san na o ka kwa bo se kana wo Canada ben na wo di sika na be den e be ba na mo ha na ofre me sai wo yale na wa ko hospital ma doctor say jisa wo ko to nduru bi o ma twe nu de biri ama wonti no e ko so be 5.5 adu na wo ko to no na mi bisa se one day pena wo wa yale akwada doctor na yanje wonto wonye wo hwe no na o ndu ya twira ma o 5.5 de ni nyinni nti wode ma wo bi ni pato mo bo nu ni yeden e ma me sata bro na wo no onwe no nyinsen no kwa na minya wa se wonyem meba yenka ba bia nyinsen estati ya wa wo du sami enu mo na me na wo kan wa na me na wo kan o ye no ho ade da bi minya no ho ade okay ona na tena di say at least 3 months ana bi isa 3 months no kan ase nudi yi but no da ma fan ze be 3 months ana nyinsen pie mu ai se oba ketwa ne friend say Osei oba ketwa ne friend say what is Selima Selima what the net hwan ya wo pan fanon fu bia edin bia yen ti bia de be ma no ye besi wutirim bia na de ama akwala no ai akwan se what henfa o sa akwan te henfa said me mama na me no what is saying one man go fi an kwan kwatire obi a nti e ba ta o ka kire me say nti am pese o de kasa na menti o de kasa yeah nti e ba ta na wo ko ye na wo frɛ sɛ wo yale no o ka kire me me mo no bosia on fan sa no ho yare wo onya o tiapa o betua sika na de gidema ni nyina ne de me ko bo no bosia ma wo de akwa akɔhwɛ no ho yare no nti ipa no frɛ mi na obobo nuru ni ne manema bam na yese abortion tablets ni ne manema na oide o kwa ya abort na mka hye ne se mi sadi we kwa mi ni he bida
na o bi a minimum fi ni ade na me di ni sika da ma mo akwa ya abort enti wa nyenya sa ma fa mi sika ma na se won fa nya abort aha enti tambe no nyem ye odo o se me cha se me ka se la na me no wo ho mo no wo ka kire me se wo no di wo jai wo akodi ne pa no mi ja na chi ye den em wo kokuma se enti ho mu na no ofra me ka kire me se se ni se na den achi se ni se wonyem nye sa aha anu ko wa mbia ni anchire mi no wa chire se wo yale na mo no butia leta no meba leta no wa ma na nkoyi nyinse na angu no uji nyinse no leta no wonyem ye no woje an media one thing no kwa nenya mi ani ma sana kan chen se magia na menje ye but ofre mi a na me mfa no ko because na ya wo mu se obi a me na wo dem na wa ka sa se mu ya kire me no wa ko 3 months ana wa afre mi abo me sa ma ni wi ye mi ye pantini na me ko kwa bo na me mfa me kan na da o ho ko be ka cho na me mfa me se leta no oji nyinsan ni tu later media me njin komo ma me kan chen se ade na magia tuma na dadi me na fofo na ka chen me se wanya kasa ye den awi ntino na hwe na ma hwe na me hwe na me hwe no that time no ni akwaje duma wa ba di kra enye mate me ba na che se according to no na enkanya wo na mfofo a enka wa anyinyin sen no in fact kamin the enemy papa bia wodi ne nsa ye den eche mo ne me ne di nkoma no ka cha ni se nye later no abagye nyinsan no later no manje but wo woi anu wo frɛ me ana me papa o say me ba o say so wato akwa ni din Salima ohun wo frɛ me ka kyerɛ me sɛ ye ma akwala ni din na ka kyerɛ se wo hold on me wo wan o frɛ me ka kyerɛ me se na ni nyina mu so wato akwala ni din sana mpese me hu dini de o ma me na fa din ma ye se ye nto sa din sa din se wuji tu se Salima o ba na asenya o ba oh me se sa de me dim sika mo ato nsu ama na anom da enti wo ye me ba wuji tu sa kra na ye o ba wo ye me ba he fa na o ba no ne o ba na tie o ba na he fa na tie so fa me nim ba bia o mo te onu kwa na o ba na dabi e ma foforo ho no o mo ye se o mo ye se o ma 6 mo ma 6 na adentina we no nko ade de wuni babia o ti 6 na kan de wuni babia wo mu nyina ati o ba ja se ensia no de wuni babia wo mu tie mini na de bi wo bo wuni babia bi wo mini na de bi wo sisi apart from Salima no 6 no wuni babia wo mu nyina wo mini mbadi obi awo edi mu ono edi nso wo mamponi super one wo baba ko na wuo mu nyina ba sa dawe one ma sai Osei one ma sai na wuo mu ene ma mi ansa na wo we ka ho a ma 4 na wo ma wo hu okay ade ntina we de wuni ba bia wote ya kian se wo ɛna meka sɛ nipa bia ni ho a wɔfa na tamfo ne ɛkɔtena da mienu anada baako da okay ɔmra samwa brɛ no ti sima mienu na yɛmfa rapo na yɛnkɔ na yɛne asɛm no yɛtiefo no kɔtwetwe nkɔmmɔ makasa asɛm wɔ sɛ bɛduru bɛbɛ no me ankasa no sɛ obi anya me amɛyɛ mepɛ sɛ mekɔ strike kakra ɛwɔ sex ho minim de ntia mekasa because of nipa bi wa ye no omodi sa agwe no in fact omo ma ye ni ehu so mfa so airtime na sabi abo kan mai kura no ana abo akokokura no so wo ba na se wo obi kokote se akura no kokote ni bia ye hwe ma ne papa no ena ne maame ni ho obi a wo kan ma bia so obegya tum de American ya wo wo a na wo te ne ma ton wa ye hwe se ne maame ni wo because ne maame no na te ne ba na ompene da de tia ma meka sa se ye nwan ne nsam o keka na kwan bi so sabe ejimisam wo ye nyansa ye beka kire wo de asi be de asi ejimisam hwe yen ka ne kwancha danfo memu ne nsa danfo gro o se sankofo o mu san nim ebebuo ne sa no ma no bia no atisika ya wa ne tanfo da ye se o bebu sa se o tanfo na se odo
wa won kura maako 60 wo se ma miensa eya urade nyankopon we ka ho nan urade nyankopon na wo mu na so sabe wo san ne ko hia oba bi wo obesa wini na de asem na aba ofoso ma menka sa asembu sa brantie no o su busa ne senti ogitum sa kwa no ato ne din me nan fofo wasere nanim banimu ni trimu de enya ne bani akolai o so de ne to hwan kura kan ho be se wasere nanim banimu ne de ofoso edum me bi na se wo mo hwe obi se wo hwe ne ba yare action ne no ma wo ye ne che se di pass me enya wano when some ya obebi odi free bay na me nan fofo na kaye na ye busa na se mama nsika to adwene di dante no se de me ba wagimi okay o nso nyansa nipa bi nso nyansa o mama ka sam kire o so ye obema na wo kwese wo ba pa ka hu se asem de akire e wo kwa bi so utimi a enko e ma no so esem awurade nyankopon eduru me bi wo a sebi ya na mama enoma bi ya enekura na breakfast na hia katacho obese no nya 5 maybe apepa ho kama obese renew o mami ja nwu suti obese renew edu tema mama ye ni na okwa be so abrante ye musa se wo su busa na enkura nsia no kura no wo pa ye nkom ebi abaako bi ena ebi e be hwehye ba omo maka no eno so sa over the bar na do ye nya sa okay ofoso manfazia odifo ofoso akura ni ho fe pa de no ho fe na onya akola na se maame na kasa ho fe na wodi bia wo ne ba se wo ka se ge no ya akola no ge no ya akola wo ya akola ge no na si wo no ge na ti wo no ge no wa kamfo no ni so o se maame so wa kamfo na ni ho fe pa o ti de me kan wa kamfo na ni so me wura obi amu na o ma samwe se obehwa time amango baaye no woni odifo chamango na se na de abre wo pe oh no pepa de amango abre me na me to yeso na eche amango ayezo no se to sisi mi acho amango ayezo zo wo pepa kwamna koy wo jira de na yima no se me se amango kwamna abre no de me kan se abrantie man nya ade bia de problem ebeba nkwasa se mi wo no mo anase nipa bi dia na eya wo kono wo koye se wo ne ge ne be dey ebewo ana wona na akwawo ban shanka nyankopon se ka woni ne nyinsa yi aka wo hwe ne ba no na ye kama da bia me ka se bema obawo ba ne won hwe ne bebia wo ya ponche se bema wo na se won hwe ne ba fosuo sa bema kro no aponche kro so won fa so se oh na de eye me ya ne se ababa wo de ente me kan no ho ofe se me awere oba nyina no wosi ho na me hwe no ajo na me se ote ho twi de me se me se me kusasi ni kakra tu vanche me na wo hwe kwanya fa so ablante ni nya na ahoche kakra eni be mo di kan ne tena ye ekwa wo de ne fa so ntire okodi wachi eni wono asem awudi dada na mani kodi wachi seven projects onye jimifo okay kodi wachi da okay eti abrantie no se wonim na woni no be pedan ama kura na ntena mu a ye de yawo be so na pampem okay abrotia na odifo ne wakasa mamani age na ni we so kwaka dwumo no foforo se adwono no pie yes what can Pompe and I can say you can never cheat on nature. You can that's it. Untimi as a Sunday nyame abodi said nyame person no. Ai and yeah I don't know pie pie no. Ka won anim. E da ne papa no so ne boarding. Say me introduce no man no. We ne de anche. Ene ne anche. Oh yes you. Edo abom na betia manaba. Of also be my brain into o de nya watch na so for de ne be ka ho asem me nya bre. Wonim bibi. Da bia ya na me tu e ma ne fo say. Said de atresem ne kan ye no. O se omunam empataku omunam omu ye empataku so omunam se enwanten omu de nwanten wo ma na edredra wo no ho. Ebra so se ma no omu mani da ho. Se bia blantie wo kwa akofa no me gidi ye se na onim se nyonko an wo ba ya wafa wa ebia nyinse betimi apie hu oyi na adwuma o ye di kirew ena ebia na brabo mo so me gidi ye se mpo no so ni hia bo so me kakra mpo ansa na ebia nyinse ne ba o kan na busuamu nsam kakra kirew
ɛna wankasa no wonim de akɔ wani ɛwɔ wankasa wa wari a wokɔye ya ankɔye mu ɛna wabusuafoɔ kora momo sɛdeɛ ɛyɛ na wɔ mu de ne tie no wokɔfa bɛma bi na ne ma ankɔye na abusuafoɔ no wɔkɔfa bɛma wofro bi wanfa na amafia asɛmba ɔmu ni wachi ɔnware wonti ɔmu ni wachi saa na ya na ɛtie enti sɛ wankasa no de ato wɔ a edi nka na wɔsɛ yɛsɛ experience is the best teacher de nka ato no wofa musua hu na nka de abɔbla na mo so ma bɛma bi ya wɔ no yɛ pataku wadi nwa nwoma na edura ne ho se wo ye dwanten na wo ba wo nchen e mo de asikyire ne ewo techire ma e be keka defedefe nsem de acha na aso ato wutim e ma no momoni na na munya sabi enema bi wo wa ya na ya jimide okay sabi once say me catch and say the ato mi nti no e no no say bi ntumi biem na oye boshe e wo ho na bibia ye hye bose ye be sa break sa boshe no promises are always made to be broken. It in kase bia nipa na hye me bonte no waka say won so anhwe kasa no hwe video mo ene say de wa blabom ne masi kwana ene ma hye da anya ye no menka do de ne ho to nipa so wa ba bia no menka so do ho beto be ma so me ka kyerɛw it ma be ma bi e me fa do feda fense bi nkika kyerɛw na wan kasa no hwe ablabom nkoye ma no wadi na chi e be wi achi do wa ho kyerɛ na wom no e be dobo na say bia e be multiply be times 5 and times 10 e de about yesra ma no momoni na ho be ma no wadi akwada ba wiase e kada danim ma wonfa yese ma ne amahum ye mfa ntutuka enti mo nka so okodi ba akokora mpo na asabie so sabie kronto e yade a ne ba no no enti wo mefanya sanso ohwe na nya ne ba onko DNA test wo de echi he ye se omo ya bi wo ho omra ne mfa ne nkwanya ne ba ontwe ne ho mfre no ne ba so a omra ne omehwe no ma asem tia okay ke be ma me ntwe ntia me nua maka pii na yese kwam so da otanyimo mo da samo kan wi mo hwe ne yi ntunufu ada oba wusisu a unya adwuma ye boa wo de wonsa eye adwuma be ma bi ehu a afi wotimi sone so oba wonya adwuma wontimi nsone ade so oba na be ma se enkasa adwuma bi ahwe obi a wonya adwuma nya woni wadwuma maami bibia betima soa bi na afi be ma ne ba na mso wonya bibi tototo bibi di nti oba obetima sone so mempew ekom de wa ye nsone ade so we kom de no wo jan sesi a be ma ne hu ne obesa anyem no be ma no onim adwuma ene odi adi no obi ote saa nso wonhwe ba opa mo mfa akire nkɔhwe 6 no te bia na mo mfa metim firim anhwe kwa yesi yekopa bosia ba enkoye o be ma na nkasa amofrɛ no no wo yaza wonhwe ba eno na no ode wonso obi a no sakraman okoma pa wotene oba na wachia because oni snap de koye oba ho ade nti ko birim no na afi wachia no oba no abeda hukum we say woni madwuma woni snap de bibia de ko na asem nyina nse woni mkasa wode we ne wa wono onyem wo asa na ade a ya pa ya oba wanto bo ahwehwe o mema semu a wo problem ankasa se na menu aba yi kan wanto bo ahwehwe asemu a se wo kofo oba ai wo kofa ba ma ato ho so wan kohwe na chi sani otie obi a woni ma 3 wo hwe na level no ne ma 3 wo 6 eche se ma fo asese no wo ankasa wan kai ni yewu woni ma be se 10 na awo na won kai na mo nhwe no so de bia de asaba bere o se we se a wanyem wa wote ne ba bi se obekokwa wasa anyem foforo esa ate woni ba bi na mesrem wo yi oba wasisu yi akora yi fa ne pa ba bi ne pa adwuma sua se wo pa adwuma ya peye ende sa kai na sa wo de da watu nsuo mu a adwene de o pa aduane pa na yi no wo de tu mu abo na nka wa ne tete ho wi enyini da oso ho an wate awe mo de sa na o da wa no yi no asare fo ya no kurukwa no ebeyi no de o pa aduane a wadi force na fa aduane no o so mu an abo no esese oba ye kasa kire no pa adwuma ye ende sa obasa de ba fofra sa ba otom na sa ade a ma ne nyem no ono ne de ne nsai ana de de nyim nipa be ma nso de ade na de nyim nipa no e da wo ho boat not no aha ni nyina ya adwuma nti na be ma bi ka sa okoto yire e wo sum no ne be ma mi kira afa ne bra na ahobo ahia ono na ade o de nyem no enko ba bia o ana be ma nso ade de nyem no enko ba bia ndi na ho kire no akora nya aduani ne nso kom de no saa ho kire no ba mu obi ama na e be se 10 series asa adna koda okay ndi siase be solve problem we ya yesi e pa adwuma ma ne ye ansa still an ho ofe na sa ka awura na de be ko adwuma ka she garage
na se okoyi be hora wo de be kwa adwuma ara ka wura no wa buruchiri o ma ya koyi ahora ye de wo se ahorope na ye be pia bonten ono se da wo se ahora wo si wi ya hwehwem some hospital ha GB wa ha mo mfa no kowuram se ko sa anyim wa anyim no wote wo no because ka na ahoro dada pa adwuma ye na be ma no so wote wo no wototo aya mpia sama wo sesi ne niam no o mi ehunu sesi kro na ye sesi anye wo ba ko na sesi a akondem en wodi bi abesawi na sesi pe ne akayo ese 20 bi gu baabi enye papa ohun endimi be ma no de yesa mo bo modin akotwe ne ba na be obayen so no mo de mitimi ni de mutimi ye mo mpa bibi ma no tonton ente saa omo no yesa wo gine kohwe no okay ke Gabra na otene kano na ba bia ye duro no e wo se oba no otimi ede ne nsa ana oso bibi won tiri so eduru ba bia emema entumi eni ne so akwowe sa eduru ba bia ya na areho ahomete wo Ghana ha papa memma no bi gu memma ni mu ase good evening boss hey I say good evening boss hey so serious look at beautiful lady like this give my number to her yeah. And if I so Mese for frasa anam na se ade anyim nipa ne de ense ka na horo dada mese ne de ense we wase kwa wanyim ye si agiri 0551931931 0551931931 0548931931 hello Osei Beme yey Abubakar Swale ne United States from Nanapia ya chi Nanapia mame mo kama anege babu kete choni enya we yo ane ki bansra hwe Abubakar de wagume ni mu apepa wanyade fa mechi awo ni wa na Abubakar Swale makram okay hello Bacho wani Bacho edike ni economic station okay na papa fi na onabo koka ochiao na emema bi adwumani abomu ho safo hene enem krom ha eba ekesensema wo mu die no enye fe se wonya baya ti sei na wo de na fasa kwa we sei so yenya ma no so yesere mo nso mo ma woni na ho kakra na mema doso na nyani nyina na ye mema mo woni na ho na mo mfa mo nsa nya adwuma eno be hye ma ya bebre kura wo taka wo no odi meti eya na ese kura kwa opo obenya na obedie enti yesere mo mo woni na ho na mema no bebre na mo kwa wo yos meje kwa na ma ya me nche okay hello Gina ye ya breno hello Pani pa majo baby afrefre udin hello bevusu Pani baby afrefre me ka se Kenya Noki assess Kenya Pani pa yanko yanim me perceive model oba me de na me baby Osei perceive model oba na me baby we pa cho say the person what me na me de na me baby ani e kira ya abra Hawaii o person oji aware de e kira bra na busuafo nyina be hia ha ke so ka se ka ya horo dada o hello Munipa mate munipa ba kono de ni trite gano de ni trite gano ye na komo we ye me de hello good evening Maje so panipa baby afrefre udin ameka free meduma Noki Yefema Yamba ba kiu Yamba ba ni Yamba ba yanko yanim na be kan se mana otona o kan se bebre no na no pa no pa na me yara na pa na me fe mo we di dia he mana otona ato obu deri di ma so ni katana dia ni trita gwa no ayo ni trita kula no ayo trita gwa no ai
me ya kana bruta na oya sakura na se tadwa oya sakura se jo ninse bi okeka ha wala ti no de sa na tadwa no and so opa tadwa na pesa kula me pesa kula no na tadwa na de ne wom tadwa nya sa obi bu abaso na ne nkwa amenyi hello Hello. Oba udin baby afrefre. Me ba to me se Mozongo. E ba mi zile. Okay, Mozongo de Abubakar wa ha. Na ne yere no so wa ha. Why no ya Sompa. Oh, Oba Misrawo. Yedwuma yesra wa. Matiasa. Ka oda no ka tra mama me a. Mate. Minister na ya adwuma osra so. Ai be se so aputu Japan o adwuma. Ana so ni no pa. Minim na pa e mi krom ni. Me se na be ma se na se fom no no so wa wadi ka ware ba bia. Odi fom. Say wa haye ani nseye. Odi fom. Osei. Twa wasem no so. Se me na ya adwuma e wo aputu ja. Na se mema no mema ba ne ho pa. Anya izo. Na me se bra bi pa no se serious ba ta no ye. Onye salad. Na enye izi ana obi aba fa na ayi ni sey. Wona o matero ayira he wa no ni wo pa no yum fra oni mu. Woni bra he won. Eduru ba bi ema fun so we ya na do so. Be ma obehwe no pa no ovi no da. Hello. Panipa udin ba bi afrefre. But my say go so from justice. Okay. Ebato oba no de muntunu fo pa because en ho ofe no muntunu fo obesa kwanyem biwo na be ma no za de oye wa nya de obey every china nko no anya kunu me kan bibia kana chona beba e kan na so o se kwankwa no me mrante o mani prusuo yi ke obey obenya kunu china na asame na me ka kire ho ade ma na kwanyem ne de nsai ndi ade cha so obawo no se wa mpadwuma anya we ko beba ntanta no okay Facebook sem no abrotia ofo so be ma blessing na otumfo wase enkai wono pa first case na wo kana akontafo no kobobo makonta no wase ha nke nyina ke bewu na nka wo nyina toa wo sister no wo yire no wo ho na we wase ya asempa na Chigzi the Queens wase no wo ho bla na ntokwa na ekoso no na wonom bu makonta no na ne sa ben no na wonom ebo abrantia na wodi nkan ba first story no wase no ho ye dance nti ye frɛ no krampo na ya ade a wo beba na blessing enso de abase anyway ye collect evidence penti nyankopon enhura no Chigzi dia wo no so de ma no na amanso se abrewati akosoa na eka enokre no oso de Deborah Ofrefre na so kasa de free brekum ne dia wo de eban no na ye sore bre na ye bia wie nti no ye hwe na birthday wish wo ho no ye fa entudwa MC Amadaroma sem wo abudia be picture no wo Amadaroma mfa nto so ema me yankasa ye nua bema sports Sompa sports the host of the sports crew no abudia be ene na woda brapanyin Asem Mpe Nipa dwumadie nyina ye se nyankopon kwaso anhiraw na oma onimdie ne nyansa ne adwe abribia dwumadie awudie no obetime ato akwaso de oma onyini ncha ya ahoden ene apomuden ewo mfi se Dr. Brother Foster was say esonso wa apomuden ene so wa ahoden enti ye se ahoden ne apomuden nyina nyankopon emfa no oma abotomo nya de o kan fi awadie abudia be wanka na se ko otwrogu nchen ho de batudwa eti abu iti me ofa si atapoko so na eno ma nwure wo fa ni bo ofi ha ma nwure obi bi bai na bi de make am say mate wase obi say ayi atapoku de no nti na budia be so ye hwe wanim no ye de ta saki mu mbeli no bibi bai nti no abuja gopon hira wate na omo onyi cha ahode omo abotomu nyadu na ne bunya sa ne bibi bai yire pa na ni moti aye na ye ba obeje ye fe so eno so ya na ehia ye no agba akohoma so ye we nya me na me
do to aso e be ma na ni titadwa na tiefo kan o tiefo kan Facebook no me share na ba kan tiefo na kan enya easy Tom Nukona na kwakwe afi kura de o say ka o pesa kura no petadwa no awo bere ma no mo de wo ye bo no afi what me munya wo ya na mo mfa ba obi a ye de ma twitwe obi a ye dwa na afi de no wo se munya wo ya mfa ba oboso abrotia abudi abedia no ye fo ne ye nkom ya me yonko na na abna sewa oye chechre ni ewo bokrom no tie na na abra nyankopon enkoso enhira wate onum kunopa na ontre wahye mu enfama ofamfra dum kwa dum na ye kwo onimonyamfo Elisopon ono so ewo tachiman honorable Elisopon ne papa eni Mr Nicholas Opon formerly at National House of Chiefs enne ewa wodenti nyankopon koso enhira wo tachiman na wontre wahye mu enfa emam ye free one ye kwo George Jenfi dodo na afre no Amani your friend is a Murphy and di we say e baye so no ankasa no yonko bremo no nti no ye ma ne happy birthday enfa emma ne yakopon enkosoa ensure Amani na ontre wa hyem so enfa emma na de atwato no so eye Benjamin Boateng ono so ewo Esiofia nketia we yankase enua bema oyoko oba na kontaple kope eno no wentimi and oyoko oba wa aduana ba na ya mensa brampa na ya na konteni ai Kena land for me hu so matna se said the papa na hu sesie no wo ba ni se jata kakai e wo nyame asem in fact this year we say no niam nyina de da na akwan so ye mfa ni agoro we nya beta nsam te sa brante na o ye beta ma ye kobo no we nyame ma ye bobo nsam ye ba ni se kakai nti no wa tena sinto for so be ma ye hwe ma papa mu akwa aba na wono so emfa nyame asem no entoa so ye chetie fo nyina okay asana yebepagye mu Asem Mpe Nipa no dunu bosa na yeso yebre no ayebe na yeso de na yeso yakope baabi ede yenkase no agu na asana yebekọ no Bishop Michael Atwerebo ono ena ye founder and leader Charismatic Kenaland Ministry ono ene da wo mu anu ode anyame asem a emu ohwam efisa krupo twedi ampo basa yadom untumi kwati no enye bibia waye kokromoti yinsan ho ne abopo sankyerekere no ena Bishop Atwerebo ede bebre Ghana de hye said ye be ya wo ba kire Ghana de hye no kwampa Ghana de hye befa ho na yakọ heaven no esu ebie nyakopon entem gyinafo eno no ema enipa ene krupo twedi ampo Bishop Atwerebo ena yesode a ode nyame asema emu ohwam aha ena ebrebema yede Asem Mpe Nipa dwumadie no ebesi ote omra samonka odifo Kwabena David otenenka sa ena ote mame yeboa akua asuama bronya woya abrewatia otenenka dwabena eba ebesra ye ne ke dwabena eba ebesra ye be manani titadwa no sabre aboafo aboboa ye ekoba jasisa ena odehye oyokoba so eboaye sa ena nana yeboa ono so eboaye na okwamsi ya wa omada Roma ena Sompa TV utimi ehwe yen ede yefiri on social media handles ahodo ni nyina omada Roma ena uhu yen na ohwe yen etie yen enso ewo ho kofro bufu mpa be masoketo am yipebre na sa Yaw Aboagye Oforisuo ni ntinfoso me ena metena dwam na me de Asem Mpe Nipa ekọ bohye asase so no okuafo okọ adwuma wopon okuafo okọ adwuma wopon sa ena aban adwuma so wan kọ pension ahomegye mu a ohwere okra enkwakwa ansa na yebesore no yesode a Bishop Atwerebo ena de dwumadie etoa so Oforisuo Aboagye mene mabedwafo yekọ long time me enhira Oforisuo bema ene na bedwafo omo ma hoden na omo kwatenten osomo omo nsum wiase asanteman ene Ghana man nyina awrade enhira omo okay safe na ode o radio no ato Sompa TV Sompa FM and as a Sompa online ebrewe no Charismatic Kenaland Ministry and asabre muhuyen ewo Facebook and Sompa 93.1 and to be biara sabre wajibra
wohwɛ yɛ wotie yɛ no awurade nyankopɔn ɔnhyira wo na ɔnyɛ wo kɛseɛ ɔmfa mfiri adomu mbɔnwura adomu ɔpɔ mantel zion ɛberɛ no anaaso no frɛ wo nua na wo nua so ɛmfrɛ ne nua na menim sɛ anwummerɛ yi awurade ɛbɛfiri zion abɛhyira ne ma abɛyɛ ne ma adɔeɛ ɛde ne ma ɛfiri adomu abɔ awura adomu and I know that your life will never be the same. And this Abriafa Konya we so Echia, the prophetess Margaret Atrebo, the first lady of charismatic Canaan Land ministry. Mama Babia Ubia Eradin Shrao na onyo kesie. Afe so yechia otumfo asengene nanaya akuekon ene na yire Vanessa akuekon Eradin Shrao. Yechia men's ministry and so a president Anoche yechia vice president Mr. Kojo Brimpong Eradiso Inshirao. Na women's ministry so yechia the president Mrs. Secretary Erade Onshirao. Ana the vice so Abeta Ajimai ana Mrs. Abeta Ajimai Eradiso Inshirao. Na youth ministry so yechia the president that is Oscar Intim ana the vice so Abigail Bongridge. Erade Enshira Charismatic Canaan Land Ministry asafo ne atiefo ne adofobia every Monday so mojebre na mutie ye na mohwe sabre ubo ehemu search na obenya Charismatic Canaan Land Ministry Facebook no live ana afi so bo for Sompa so search no eno so obenya live bomodin say obetimi ashe na unua bi so aye partaker of the blessings of God sabre upon Mount Zion ebreno anasono ebema Reverend Kwate Abompae astate dwumadie no amae mafu ya da wase na numre ya de tu dwumadie so ehye wonsa ma wadom enkasa ma enwosra enkasa ma otie ni bi nyenhira ma otumi ensane ma de oya da rempa so won sorry de entete de konanda bi ha no ene enumre na mo asem ene mpaibo tumi so geni frim ene enumre ma adie ne ofa ahodie ensane ma adom enkasa ya tu akwa Bishop Michael Atwebod ne hye wonsa fa ne ye de wunye bi da in the airwave e wo Yesu Kristo di mo nkonkono ya da wase so wafa dwumadie nyina hye wasomre na se na na juwa manipa bia ye nhira wo Yesu Kristo Nazareth ni di munti amen amen Erade onhira sir Reverend Kwate so Erade nhira for powerful prayer amen will lead the people of God into the throne of grace Erade nhira amen sabre ye betie Erade nyankopon asem ye wia na ye gina so ne abompa so we na unua bi any online also add no and as share no so intimate partaker of the blessings of God and here nyame asem a what to din say grace for advancement and quickly yes switch your Bible no akọ Genesis chapter 39 verse 1 to 6 na ye gina so asua nyame asem ye wia ye gina so ne abompa grace for advancement. So, Reverend, read the English version for us and let's hear the word of God. Genesis chapter 39, verse 1 to 6. Genesis chapter 39, verse 1 to 6. And Joseph was brought down to Egypt, and Potiphar, an officer of Pharaoh, captain of the guard, an Egyptian, bought him of the hands of the Ishmaelites, which had brought him down thither. Verse 2. And the Lord was with Joseph. Reverend, pause there. The man went to Ezra or exile. Papa no konkwasumu, but verse 2 ni yeme there. Or say, and the Lord was with Joseph. And the Lord was with Joseph. Nana erade eka Joseph on. That is favor. Abrabo we ya ye bono se favor ni grace. And you swa et say why yes soup and answer stew bibia kauna enchine ye de be enam it will be tasteless. Life without grace is tasteless. Into nipa bia wutie me ansa na expectation intimi in the year 2023 you need grace to advance. Now number one, what is grace? Grace simply means to have privilege in life. Amen. To have opportunity in life. Onipa bi on abrabo onya opportunity. Na a grace and the opportunity aba. Cristiano Ronaldo has a contract for Manchester. After Manchester will be called Real Madrid.
After Real Madrid or Juventus, after Juventus, he came back to Manchester City. They say was Adu Saudi. The amount involved, you cannot calculate it. That is privilege. The man had privilege. And then, Anaji, may you receive supernatural privilege. Amen. May you receive supernatural privilege. Amen. The word grace to simply mean to be merciful. Say empim ehu mobo, empim ekao. Now you call the Greek word of grace, it means charis. And the word charis simply mean to be exempted from harm. Nti se wo tie me na awurade grace eba so a prophetically, physically, harm anasa to renchem bi eto ma me no ema so. Amen. Grace. And you're very, very important, very, very vital as a Christian, as a believer. You need supernatural grace. You can never advance without the grace of God. And you're very, very important. The word carry simply means to show divine partiality. To show divine partiality. Baby, you be call you reject who call any amount cafe near the contract nas amount. Divine partiality. But the same document, the same certificate now they call it, but on the end they accept that is divine partiality. May that grace come upon your life. Amen. May you receive that grace. Amen. Somebody shall, Lord, I receive the supernatural grace. Supernatural grace. The supernatural partiality. The supernatural partiality. In the name of Jesus. In the name of Jesus. The word carry simply means to skip normal process. To skip normal process. Abrabo I see everyone ya go to the grace and so everyone 100. Amen. You skip normal process. I pray for you. Yes, Lord. I say I pray for you. Yes, Lord. In the year 2023. Amen. May you receive grace to skip process. Amen. May you receive grace to skip process. Amen. May you receive marriage without counseling. Amen. May you receive marriage without delay. Amen. Say, Lord, I receive supernatural grace. Supernatural grace. Skip process. To skip May you process. receive visa with that interview. Amen. Say, I receive that grace. I receive that grace. Grace. I'm mouse o struggle. I'm mouse o bread. I'm mouse o catchery. What the grace? Grace simply means to reward the unrewardable labor. Obia ye juma sa onis anything to show for. But grace no bow so juma wo ye the reward ye the eba. Reward be say reward be say fear, reward be say company. It grant you reward. May you receive supernatural reward. Amen. Say, Lord, I receive a supernatural reward. A supernatural reward. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Say, grace allocate you build you receive a mansion or you have a house you did not use your own money to buy. Usifia one fa anase unye fia one fa usika na ye. You drive a car you did not buy. May you receive that grace. Amen. I said, may you receive that grace. Amen. I said, receive that grace. I receive it. Number 4. Carry simply me to be speed up. Wabra bono a supernatural speed in your life, progress in your life. May you receive that grace. I receive it. Now, what are the type of grace that we have? Number 1, we have normal grace. And obi normal grace. And number 2, we have all grace. And number 3, we have abundance grace. Now, grace and I know kasa found exceeding grace. Exceeding grace. Exceeding grace. Very, very important. Now, what is advancement? The word advancement simply means to be enlarged in everything. To be promoted in higher praise. To be progress. Say wabrabona o bonobo say ufri baako o komienu o kon nine o konsia. You will see progress in your life. I pray for you this year. Amen. May you receive a supernatural advancement. Amen. May you receive a supernatural advancement. Amen. Adie be a stop mama, it can never stop you. Amen. Adie be a stop papa, it can never stop you. Amen. Adie be a stop auntie, it can never stop you. Amen. Somebody say, I receive grace for advancement. I receive grace for advancement. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Now, number 1, how can I walk in the grace? I can't grace not walk as here, but the better I've reflected, better than I reflected in my life, in my ministry, in my academic, in my business. Better than I grace at me, I reflected in my life. Number 1, you need to hate sin.
was say time on because Hebrews chapter 1 verse 9 was say nam sa wo doctrine na wo kyerɛ mu yɛnti no me de ahosane wo bɛyɛ de ɛbɛ so enti afi 2023 obɛsɛ wo operating obɛsɛ wo walk under the grace of God. Number one, you need to hate sin because Bible say Joseph Potiphar no pese on ne bed beda but Bible say odwane and the Bible said the Lord was with Joseph. Erade meka ho just like that. Erade meka ho brekwa o hit sin odwane jan ntoma ya de be and nam say Erade who saw hit sin tinito and the Bible said the Lord was with Joseph. Na de bi ode nsa so mo eyeye nti afi 2023 so betima make impact so betima fi aduma bo aduma. Number one, you need to hasten. Number two, have mercy with the poor. Wona enibie hu omomobo. Because according to Proverbs chapter 19 verse 17, osi di ohun mobroni mobone de feme urade. Ntu pese nipa unye nipa ni mu adone nipa hu moba hu nobrofo bobo. Wona enibie ejankama inwusia who one more, especially in Kromo area. Sometimes a day die your crada and a day your birthday, buy something, give it to them. Because Bible no short in India, dear Bokaimano. A journey petit when you are O life no opposite 2023. O experience supernatural progress and chance de be a man for the baby bro. But also learning or say all the time, no so bad by obey some. Because Bible said the odi adona na ekoso yano na the otopete the okoso ye de adore. So have mercy to the poor. Number 3, create covenant between you and God. Listen to me. Christianity without covenant is meaningless. Se usum nyame ukwa sorry uye nyame ba ebrekwa uni ewrade ni apambia no emfaso obi ani so. Because it is the covenant that open gates for your life. Eya pam ne bie pono. Bible say Ebra na Hagar free Abraham okono. Bible say na abofra no esukom de no. Hagar tian because Hagar any onyame ni apam. But Bible say Ishmael esu yer onyame bofo esane. No katre Hagar say to when you left ensuo ye de be but Hagar soon there was no water. But Bofra no ye covenanted seed no soon pe an angel of God appear and no catching sin so ha. Now Bible so tin and name so ye there now. And the Christianity se mum peja emu kese ene apam na eko. Into Psalm 50 verse 5. O se mum bobo ma ho tefo anu ma me. Wona me nam afode boso no omo ye there wapam. And call a solid 10 years, and call a solid 5 years, and call a solid 2 years, but I call be any a solid view. Because at the time of your adversity, when your object be able to no a bumpire, no a young kaidum, no a catcher, what they say, and rather me to idea we must have in Tijina day, and you're very, very important. One of my sons presented his document in UK embassy, they turn him down. Oba catch him say, Papa, I went to UK embassy, they turned me down. And the Lord said, let him buy 2 fine. Emma sorry them more. But come baby a instrumentalist or but come baby a sophomore. The botnet the assume Emma a sophomore and the comfort Ebra sophomore a radi baby kwaman. In the next week, me buy another abebo ball. And okay, Papa, I want to try again. Or call any man 3 years. Amen. Wow. The same embassy or call you turning down. A pama de beba saw them or jiremu bomb payintino. The door was open. Amen. And you're very, very important. So don't serve God. Don't go to church. Don't enter into this year without having a covenant with Jehovah or El Elyon or Elohim. Amen. So create a covenant between you and God. And you're very, very important. Yes. A come by Genesis chapter 26. Everybody was running to other place, but the radical catcher Isaac said, "Don't go to anywhere." And ko baby atna, baby a family na be come bano. Wo unu family member must survive. The radical catcher said, "I am doing this because of the covenant I have with Abraham." Enya pama mini Abraham wa enke kom na ba no so kabefa, but a pama mini waja wontina, I will spare you. Covenant Emma will skip the line. Amen. Covenant
Covenant Emma Uskepo the curses in the mother's and the father's house. Amen. Covenant is very, very great. Don't serve God without covenant. Very important. Number 4, this year make sure you pay your tithe. Amen. You're very, very faithful, because when you are serving God and your heaven is closed, your life is in danger. But when you heaven open for your life, baby, you'll be quite stop on you may be a make sure you pay your tithe. Because Malachi chapter 6 verse 9 to 11 or say, bring ye the tithe to the house of God. Now so the tithe I will open the windows. One window as to change the whole Ghana. Yes. They say rather open the 2 window mawa. You cannot contain your blessing. Their windows has been closed. Now window close opa bompire from a homachi copy no door will open because the window has been closed. I pray for you. Amen. May the Lord open windows of opportunity. Amen. Windows of increase. Amen. For your life in the year 2023. Amen. Somebody shout, I receive it. I receive it. Somebody shout, I receive it. I receive it. Number 5, create a room for men of God. Nyame call for, nyame di for. Create room for them. Look for their, what do you call it? Their need. Adie be a man of God that only bomb pie here. Create room for them. Because according to 2 Kings chapter 4 verse 8 to 17, Bible say, soon anybody who said they be a man of God will be no, this man is a holy man of God. And I will create a room for him. Now Bible so see abansoro man. Mama no more that. Mama him say baby a what do no or ye boni. And it does so be agent the but the creative room nor them pa a seam nor the light seam. And who feed the man of God. He create room for the man of God. The man of God no be see akon the jenny ako preach no. I don't say mommy busa ne bag guys say mommy dey no here. No say mommy where do Oscar. Na me dey mani to from oniba. I don't say after that's a sa me ba no. Na wow. Mommy no hwe for the awa bo eba ma. O he twen awa twen eba ma. And o ka chen say according to the time of life. Mean samra back no. Na when you inside the house. Bible say bra man of God no cast and this next day and a mammy take his seed. Man of God no sabai na mammy na day. Wow, amen. When you create room for men of God, baby any that soon in a rather than that sober. Amen. This year may your doors be open. Amen. May God show you grace for advancement. Amen. Somebody shall receive that grace. I receive that grace. Maybe you are listening to me right now. Unim Jesus. Umfa Yesu Christo enye okraje nkwa. Ba person fa no ye okraje nkwa. Ba bia obi akase me di mechika so ora Yesu. Ora Yesu. Ene anwumre. Mahumi ho se. Ye di boyeni. Amen fon so no me boni nyina ache me. Shro me di won kwa umani. Na jeme ka uma. Yesu dinimu. Amen. Asafo awoti ye nin eye charismatic Kenala ministry. Yewo Kumasi Tafo. Udru Dr. Labi Hospital obusa so for Micah obia ebechro ochina anopa empire kese anopa 9:30 ekopim 1:30 ye bompae die sembe daddy ogie fa hudie ebedadi epon bi emu ato amu abrabo awurade na mpaebo so nyame tumi so ebiebie sa prono until you can choose or you can mix this glorious moment. And I know that your life will never be the same. Say, Heavenly Father, tonight, any evil wind, from the oven of hell, against my family, I block it, I suspend it, in the name of Jesus, I say, Radi Yesu, and from a biara, eya diamond in frama, eya nkabirechirem frama, Ebo me ni mabusia. I suspend it. In the name of Jesus. And from accident from.
Any strong way in the name of Jesus, we suspend it by the blood of Jesus. Jesus Christ. Matthew 10 verse 30 say was so nipa fear for ben atam for kasa erade yesu me ma me abusuam me papa abusuam ya waje me ho pa ya waje me contract so me ma me yemu ade o ma yem pejada o ma yem koye nim da boye se bon pa ye ya no bon pa erade kranta entwitwa nana juya ya waje me ne me ma ni me ma me yemu ma ya waje ye ho pa so ma yen koye nim da o ma yen ware da o ma yen tukwanda o ma yen nya adwuma bie ya no bon pa erade kranta tono sore nana juya kama bie wa no bon pa
Jesus Christ. Psalm 124 verse 7. Osena ye kra dwane senoma. Yes Lord. Afro fidisum fo na fidiemu. Jesus. Afidie na bubu. Yes na Lord. yende ye dwane. Amen. Kasa Awurade Yesu. Awurade Yesu. Efri na. Ekopim 31 December. Ekopim 31 December. Afidie bi a okotofo asum. Afidie bi a okotofo asum. Afidie bi a mefie maifu asum. Afidie bi a mefie maifu asum. Me maame abusuam maifu asum. Me maame abusuam maifu asum. Me papa abusuam maifu asum. Me papa abusuam maifu asum. Me promise shamba paya. Me promise shamba paya. Flaming sword no. Flaming sword no. Etwitwa safidie. Esine. Say Lord. Any evil snare. Ahead of me. May the flaming sword. Scatter it. Break it. Rider. You are about
Jesus Christ. Psalm 35 verse 1 say Rade one enemy ham ne one enemy kono ne me kon. I say Rade the 2023 yeyi na mame sombra mase onyi me to asia stop me promotion grante shadow Rade me kwadro I'm a juma free I'm a warrior free I'm a sika free Sean Crante, you are about pass.
Jesus Christ. Osei Awurade chompia nesi wonkwan. Awurade chompia nesi wonkwan. You will be also a specific dreamer. I was said the wu ye nyina niema nyina say. Ka say Awurade, your father yeso. Enemy better. Say me favor. Say me juma. Niema pen nam kwamu ba. Free me sa. One nam da yeso. Eji me nsam niema. Awurade. Champion. Fesi won kwai. Champion. Fa wakoma. Champion. Fesi won kwai. You are about power. Jesus Christ. Genesis 39. And the Lord was with Joseph. And Joseph was a prosperous man. Jesus. Your husband was doing well. Or worry or do befi ni be sinke. No, you should 3 cars is on them form. O catch what they say. Oh God. And rather mommy favor. Ni baby or be family young God they will prosper. Amen. Me baby are me one they will prosper. Amen. Or see, and the Lord was with Joseph. And Joseph was a prosperous man. I said, ready? Mommy favor. To be accepted. Mommy favor. To be different. Than others. Me be man no bompa. Mommy favor. Never seen my favor. Mommy favor. You be treating me special. Be man no bompa. Masa favor. And Thomas. You are no bompa. Favor to be treated exceptional. Jesus Christ. The last prayer. The last prayer. Genesis 13 verse 2 and 3. Or see, Abraham was blessed with silver, gold, and with cattle. O cattle what they say. Afi 2023 onto sikabo. Oma usikapa. Amen. Oma usikadwete. Amen. Ajuma wo ye mpuntu mpeje mbu. Amen. Ajuma wo ye Awurade mpeje ajuma. Amen. Awurade nye ajuma ne kese. Amen. Awurade lift ye ajuma no. Amen. Awurade masika mra wo nsem. Amen. Awurade bless you. Amen. In every aspect of life. Amen. Deuteronomy chapter 8:18.
sɛ na wakae awurade onyankopɔn ɔno ma wo tumi a wodedi yie kasɛ awurade yesu I release the anointing for prosperity kasɛ awurade kasɛ awurade megye wo sra bɛfrɛ yedie megye wo sra bɛtwe yedie megye wo sra atrate yedie anobɔ mpa Jesus Christ. Baby, I will be a baby, ya, baby, I will keep pain in your body. Baby, I will feel pain in your body. Lift up your hand. Nepfa unsaba kutu baby yano. Yes, Lord. The healing power is coming to your house. Yes, Lord. The healing power is coming to that car. Yes, Lord. The healing power is coming to that hospital. Yes, Lord. The Lord is touching you right now. Amen. Baby, I will be a unsaba kutu afidie so. Nefa the Lord is touching you with the healing power. Amen. Father, in the name of Jesus, yes, Lord. Your word said you send your word to heal your people. Problem be a dinosaur, yare be a dinosaur. Let there be a healing. Amen. Let there be a deliverance. Amen. Let there be a liberation. Amen. In the mighty name of Jesus. Amen. If you chini couple more, radin for so yare santoso. Yesu Christo dinimunti. Amen. Amen. Sabre asafwa muti yedin ewo Sompa FM 93.1. A charismatic Canaan ministry. Ayo kumase tafo. Da ebranda bia yem pabo kese anopa 9:30 emana kopim 1:30 da efiada bia ye oje ene mpabo esom anwumre 6:30 ni apon 8:30 da kosiada nopa ye show somasi 8:30 ni apon 12 o'clock so wuni asafu bia mu wa come and let's join and let's celebrate Jesus and let's serve God together. Christo ya domo ejuade da yenimu you have 14 days prayer and fasting. Ejuade da yenimu ya anopa session no anopa 9 o'clock na ya upon 12 o'clock. Anopa 9 o'clock na upon 12 o'clock. The theme of the program is a grace to finish well. Grace to finish well. And numere enso de is 6:30 na upon 8:45. Make sure say ubetima bad this program be and your life will never be the same. Erade enkwa ebe support ama program ya konenim no the anointed your apostle Prosper Amo is coming. Prophet Maswell is coming. And very Reverend Daniel Japani all the way from Methodist Church, they are all coming. And my spiritual father, the Archbishop Dr. Divan Ajimabedu, is coming to bless us. Amen. And me, myself, Bishop Mike Achurbo, I'll be present. I'll be there to bless the people of God. Amen. You can't miss this glorious moment. Yameya Aduma right now, host, at the number no Ebetuja. Make sure you call so that we can pray for you. Adebia dawa komaso, adebia ashelso, adebia eteteo. You can call so that we pray together. And we program here by 11 o'clock. Bomodin so be frame me personal line na me no bompa 11 o'clock me personal line no 0243 14 02 97 0243 14 97 men fresh here eno ye after 11 but se sia na the host ebe announce line no. Now our friend near no bompa. God bless you. It will to me a friend also for penny na fee 0551 931 931 0551 931 931 and 0548 931 931 0548 931 931 and 0551 931 931 ubetumi afre na afi de kire wadwen so bia na odi ato open anim na watumi ayu anu fefe na bibia tumi akoye de ma 0551 931 and 0548 931 pacho do di kan abahoman so hello hello
Pacho udin baby a okasa fi odi fo ti o. Maje fam na ya. Kasi ba kwa. Papa mpajo ba yal maso bomba ya mama. Emfa wo ma. Papa mpajo ba yal. Hello. Hello. Pacho me yal. Okay, Pacho fa unsa to akoma so ye mompai. Father, in the name of Jesus, you are still in the healing business. But the wakwa unsa for ayare said to me ekano. Me break it to me be a tire echi. E won nazori Yesu dinimo. E free uchi mi couple more onyame fa na yare santoso in the mighty name of Jesus. Receive your deliverance and your healing in Jesus' name. Amen. After 11 feminine komo. Why? Ya menshira. 0548931 all right pacho yento aso hello udin baby akata free me bacho ma oneso kakra na e wo fom hello ofrefre Pacho me favorite kromo ase okay na nwumre de na one ye che Pacho mo started so many na me dem na asuma bompa ya betim sabe na so for Pacho na me akwantu okay na real process na so me yampa bo se be ya kwam be di intenta mama me okay fa unsa ba akoto anim ne ye mompa okay. Erade me bompa de wako ahya unsa Psalm 89 verse 20. Oso wa hu akwa David asie ono na odo won konkra so no so me release oil to speed up ede to wako so say my erade man process and speed up ade bi e be ye delay me lift free so afi ma favor nto wako so na akontuo kwan mbie ma no man sanka na visa me break obscurity spirit biara ebe sori etia na kontuo erade ntina nim kira wo Yesu dinimunti amen misraw yep be pon program by 11 from a personal line in komo why erade nshira hello oh sorry when to me nyina so enti yemfa we hello pacho di baby akasa free Luwa radio no mai wa yesre wa luwa no mai Hello Papo Pacho, good evening. Good evening. Now what to say? I'm here to move up. Not what to say. Krista, don't know you ready now ne yeche. The Pacho me catch free book for the time. Okay. I go from the Pacho me yale. O fa na ye o ya. Akuma me yam, mo be bia na mbaba ko so ko school mo ba yale so ba fie so onyale. Okay. Okay, me bon pa man but me pon 11 na. Obe frame me personal line or host no de betuja. No wa frame ni edi nkomo. Why? Fa unsa to akoma so. Erade ye bon pa ye de wa funa hye unsa. Me na koma ne ye funu hye unsa. Fa unsa kano. To mi biara ne nsa da wa funa akoma ene ne ye funu so. Mi peja sa ensa no efiri akoma ne ye funu so. Ma yare santo wa funa so. Wo Yesu dirimunti. Amen. Enti ye pon wa frame ni eni nkomo. Why? Ya minsha. But we di baby akasa free. So that's a free. E bacho open 80. Bacho nyumre de na apese ye mompa emfa wo ma. Sompa 93.1. Hello? E bacho akasa na also. Pacho ba juma na yo san pese ko pompa ma. Okay, pacho juma be na wo ye. Pacho me driving. Oh yeah, driving. Okay. Ye mompa. Erade me bompa de wako adwuma hya unsa. Ona wo bɔ kwan to ba bi ekwan ni. Mana adwuma empeja ne bi adwuma kwan ma no. Tumi bi authority an nsa no adwuma ya breaking on ya dome no. Wo Yesu Kristo dimunti. Amen. Mr. Yapon abomoden so be frame personal line no. Na ye di nkomo. Why? Erade nshira. About you di maybe akasa free.
Lower radio set ni kakra mai why? Aha, pacha fe kasa yiti o. Me pacha. Me dey anything ejuma. O be se nya menye wadwuma dan. Okay. Okay. Fa unsa to akoma so ye mompa. Erade me bompa. Me de wafana nsa no adwuma hye unsa. Pegya ne nsa no adwuma na adwuma na nye kase. Wo Yesu dinimunti. Amen. Ye pon abomoden se ye personal line ye de betudwa na wafrɛ na ye di nkomo. Why? O frɛ sesi ade a mintimi mfa ba ebo 11 na o frɛ de a metimi afa. Nyame nhyira. Pacho udi baby akasa free. Me did yourself, man. As if I'm coming. I just say pacho open the city. Because I told in the man queen, man. Me bacho peja o voice kakra meet you. In the man queen, man. Okay. Me bacho je adwuma na wo ye. O ye mpaboa. Okay. Okay. Ye mompa. Erade me bompa. Me de Mr. Kobran Shonsa. Peja ne nsa no adwuma. Oso bema ye nsa no adwuma yeye. Ane oso bema ye nsa no adwuma yeye. Erade peja wakoa kwabna ne nsa no adwuma. Ma erade supernatural speed ento na adwuma so. Fa na adwuma free atumbo wura atumu. Wo Yesu Kristo dinimunti. Amen. Ye pon a me srese bomodin so obefre na ya bompa ne ama o direction bema adwuma na tima peja. Why? Nyame nhyira. Eti akasima kakra bi na afa redwuma di nyina ekone wi enti obetumi afre na wode wadwuma wayare bibia ahye sofo peninsa na odo akọ onyankopon anim na adom na tumi abawso pacho obetumi afre 0551 931931 na 0548 931931. Hello udin baby akasa free. Hello udin baby akasa free. But I'm the root to the Sophie Jackson. My room patches of penity, why? Me power. Mammy Roach, Opa, are you married? Yes, I think. What worry? Okay, found Sato ye from Sia Mompai. I rather me Bompire, they were funa shows, sir. Amen. Was some amiatia said, near Boni Ewayentem. Amen. In Pabon send me beer wafana wuchamu. Na me the seed eurum. O Yesu dinimunti. Amen. Mammy Root, Miss Roya Pon frame. Na ye nin komo. Na radibe pijanensa. Why? Okay, Yamin Shra. About your udi baby akasa free. Mammy, I ate you. So penity. Mame a bacho peja o voice kakra. Ah okay, oji ebesi o. Okay, nyame nhyira o. Zion be po oji ebesi o, nyame nhyira o. Okay. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Found Sato Akuma Sona Mompai. Why? Yeah, your pon program now. Make sure you call. A free 11 call. Na your Mompai ma. Why? Erade me Mompai de mame ya shaunsa. Mo Jennifer wudi entono so. Da ye somboni biara. Ye di Yesu mo je twam. E free na ko Erade ma so da ye so papa. In the name of Jesus. To me biara tata e wo dayem. Ye di Yesu mo ja se no nyuma. Ensa no ntwede bi etia wo nkwa. Ye di Yesu mo ja pepa. Erade abasamra wo so. Na so da ye so papa. Wo Yesu dinimunti. Amen. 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 Anyame nhyira. Okay. Hello, Pacho, we need maybe a gas free. Me pacha mo kasa free bo so sama. O gas free. Bo so le sama. Okay, bo sorry Saman. Now did he say? Me pacha me duma enkoye. Me say udin di say. I from mama sewa. Okay, mama sewa, adwuma be na wo ye. Me ton no ma okru nam. Enam okay. Mama sewa now tight to you to say.
Me pa also say. O tight tua ete saying. Me tight tua de nye. Nyame nhyira so waka no kore pa. Bomodin say efri ne eko afi 2023 obeye faithful with your tight paying and through that no Erade be peja wadwuma. Ye mompa Erade peja na basa wadwuma so. Amen. Onye wadwuma ho sentrene. Amen. Onfa wadwuma mfiri adum bonwura adumu. Na ontre wadwuma ahyem. Wo Yesu dine monti. Amen. Amen. Good. Timami say wa ye pon we every 11 kono. Make sure you call my personal line. Then I'll pray with you, right? Auntie Kosutie Sompa 93.1. Yeah, the line no ebe tuja. Said ebe obetimi apeke. Why? But your last call I would need be a casa free. Hello? Hello? Last call about you be a casa free. But I'm casa free and chrono. Within I can be there. Okay, Pacho Juma be now here. Pacho me mpabwa. Oye mpabwa. Okay. Ye mompa. Erade me bo pa e de wakoa adwuma hya unsa. Amen. Peja wabasa won adwuma so. Mane mpuntu ontwi mfa na adwuma so. Amen. Oton amayento. Amen. Wo Yesu Kristo dinimunti. Amen. Ye point bo modern say me de me line no betudwa. Na wa frɛ ne adi nkomo. Na line is 0243 14 02 97. Okay. Okay. Say na fe da wo fro nyankopɔ ema kwan a menim sɛ den ye bɛsan ahia nti wo want to me ne so penny and ankasa no yesre wa betumi afrɛ na wo homatrofo iso obenya daje agye osunom no adi nkomo ofel so bacho 0243 140297 bacho no anon alright 0243140297 0243140297 0243140297 ofra bacho penikasi ebejos na video obia no one waka ewo nyankopon ediam se niam nyina ebeye fine erade wo ho die bibia ebeye ku yada mpanifo ya se so mdu nyankopon asem ebre ye nenso na dawo from to nyame pa ye sign eshia me ba jo betumi ade atudwa na yako ai to asafo no Kumasi tafo say the bishop kan no ofaka obabi a also ba Kumasi tafo osu besi o formals and also besi o Kes Junction odu so pe Dr. Labi Hospital odu Dr. Labi Hospital ha na okasa o pe sofo maika obi a be chiro say the nyame na bishop so kan no Tuesday no pe bia 9:30 kopem say 1:30 be boy ye osum kese Wednesday papa tenase ye counseling Friday numero so ye 6:30 ni upon 8:45 Sunday ye celebration service nyame adma Monday say the papa kan no ye started 14 days akwantu 14 days bi nyame nam na ko aso de nam safo ekokire ne ma free nyame adma 16th kosi 29th of January that is coming Monday ekosi the 2 weeks time nyina no ye de ye program to ye nsafro ba bia obi abra na ye mom na ye nsuma rad na menim say rad be okese nyame sha for the last time bishop number near 0243140297 the radishra no nyo kese wo Yesu demu amen enti free sabre ya say ade be chine ye de nyompa ene ba be sum Sompa atiefo nyina stay blessed and all the time God is good all the time. He put a song of praise in this heart of mine. God is good, yes He is, all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good, yes He is. God is good all the time. Here we go.
His light will shine. God is good. Yes, God is good all the time. That's right. If you're walking through the valley, there are shadows all around. Do not fear. He will guide you. He will keep you safe and sound. He has promised to never leave you or forsake you. And His word is true. God is good all the time. He put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. Yes, He is. Listen. We were sinners and so unworthy. Still for us He chose to die. He filled us with His Holy Spirit. Now we can stand and testify that His love is everlasting and His mercies, they will never end. God is good all the time. He put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. Yes, He is. Though I may not understand all the plans You have for me, my life is in Your hands, and through the eyes of faith I can clearly see that God is good all the time. He put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. God is good all the time. He put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good. God is good. He's so good. He's so good. God is good. He's so good. Help me out. All the Yes, He is. God is good, and all the time. God is good. Sompa 93.1. My life to You, everything I've been through, use it for Your glory. Lord, I offer my days to You, lifting my praise to You as a pleasing sacrifice. Lord, I offer You my things in the past. Things in the past. Things
things yet unseen, wishes and dreams that are yet to come true. All of my hopes and all of my plans, my heart and my hands are lifted to you. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory, and Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Oh yes, Lord, I offer you my life. Play it, Paul. Just offer your lives as Paul plays it. Sing it together. And Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Lord, I offer you my Lord, we offer everything we are to you tonight. We offer our lives as a living sacrifice. Holy. All the earth shall worship you. Sing unto thee, sing unto thy name. Yeah. Sompa 93.1. I will worship thee, lift you high above the earth and the heavens. I will worship thee, lift you high above the earth and the heavens. You alone, you alone, yes, you alone. Sompa 93.1. Lord, we worship you. We will from our hearts. We worship you. We will praise your name, lift you high above the earth
lift you high above the earth and the heavens. You are Lord. You are Lord. Yes, you are. I will lift you high. Lift you high above the earth and the heavens. I will lift you high. Lift you high above the earth and the heavens. For you are Lord. You are Lord. You exalted above the earth,